Wafasimeni ose hinane o yeda na si bebre na me pacha o fa Bible no na yenkum fa Bible na yenkum say ye share na wotwe yi ase no ye de asem bi e de bre wo ye se de when God has an interest in your life human machinations come to naught se onyankopon ewo wabrabɔ no mu chefa wabrabɔ no se nani gye ho a ni enipa bi behye ni enipa bi besusu no eyade a onyankopon ɔma no emmem so atase ye enti se onyankopon bɔ wudin se wo ma bɔ wudin na mafrɛ wo se ne ɔbobɔ obi no din frɛ wɔn a ɔka wɔn ho wenwon animu ase da no enye wo wabre yi su na obegu ne ho animu ase eni nti na wotwe mu nyina no asɛm a nkonkron de ba ya ɔse ye ne enche ne se when God has an interest in your life, human machinations come to naught. Human plans against you, schemes, evildoers, orchestrations, perpetrators, edine doso, ni omu beye, enya dia ebefa. Because ewurade na ni ejewo wabrabɔ ho. Ewurade abo ono din abo wonsu din ena ode afrew ena all ka say obesira wo eni ti de nipa be ye de enko ba bia ne omo be hye emfa oh ewurade be ma omo kwan ma omo ahye ewurade be ma omo kwan ma omo aye se de omo wotumi no but tumi ni nyina no emu kurafo eni ewurade enti omo besusu emfa wo omo be hye emfa na tie ha eto de bia no eyo omo adwene se omo hye wo haw bi di amaw nanka wo haw na begu animu ase but ya na omo nim se those mess na omo tena ase se yes se edi amaw na begu animu ase no the mess because God has a special interest in your life in Tino the mess changes to message mess na omo yes nko omo de begu animu ase no na fe awurade di bia ka ho na wasesa no na mess na be ye message afei na wo kan story e di kire nipa afei na wo twi nipa adwen di asiso
ɛho hia so ɔmo de ɔmo ani bɛto no ɔteasefo Nyankopɔn ne so na ɔmo de ɔmo were nyinaa hyɛ di mu na ɔmo nante wɔ ni nwunu n'ase na ɔmo ate aseɛ sɛ Awurade wɔ abrabɔ ni mu kyɛfa Awurade adwene ne ho ɛne nti ne yiedie da n'akoma so Awurade dwene ne ho ɛne nti ne mpuntuo da n'akoma so Awurade dwene ne ho ɛne nti wɔbɛwo Awurade dwene wo ho ɛne nti dia wo hwehwɛ bia no wɔn nsa bɛka ɛyɛ brɛ no de yɛ na de na tie ha asɛm wo nsu binom sɛ wate a Esther chapter 6 ye kenkan from the verse 1 ɛde akɔ ɛbrɛ ni nti ye be jumpy bi wate ate I believe say me nyɛ the first person I me ba bɛka saa asɛm yi akyerɛ wo and I say here won't be the first place what the ate saa asɛm yi wate a but me say be sisu dua de ama wo say Bible me yɛte aseɛ sɛ okenkan Bible na papa bi ne yɛfrɛ no Haman ɛyɛ na adwene sɛ obetu n'ani ɛde asi Mordecai a ɔne n'abusuafoɔ so na wadi wɔn ani yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ no mo a otumi tu n'ani si wo so sɛ wo medi w'ani abrabɔ no mɛma w'ani atutu agu nsɛm mɛma wo pa wo ho a unhunu w'asene mu mɛma w'ani ayɛ wo ya ɛwɔ abrabɔ mu listen Bible sɛ abrantie Haman sɛ na onim sɛ ɔno na adwen kyerɛ ɛde fa Mordecai ho no ɛno na ɛba bɛma Mordecai ayɛ nhyira menya sure sɛ nka nkrɔfoɔ no nka ɔmmɛkeka nsɛm de afa wo ho listen to me nkrɔfoɔ no adwen kyerɛ a wɔmo kyerɛ ɛde fa wo ho no ɛno na Awurade bɛgyina so na wɔde ayɛ wo nhyira wonim die ntia san sɛ wabrabɔ ne mu kyɛfa ɔdwene wo ho na Bible amiati asese na minima adwenko amadwen fa mo ho enye bone adwene mo me adwen se mama wie papa that is the thinking that is the thought of God concerning your life because he has a special interest in your life kana wo kwotena mu no omo de omu sumi wo se nka kokotena ka anim na emfa wo nkɔhwe ho but na omu ndim se e wo ka anim no e na Awurade asiesie o sebere mu boafo e de abetena mu a o kasa kakra bi a wo kasa ye no obetwa nani abehwe wanim na waka se ubuade na so na nka omo de omo adwen mpom ne de ye hyehye se nka kotena ka anim na nka emfa wo nkɔhwe ase nkokun but Awurade agina so adane no onim de ntia because he has a special interest in your life and listen to near Bible no enso eka Esther chapter 6 verse 1 ede kono me kan verse 1 no na fe mahwiri akomanim me kan verse 1 se ne be ya beto ho ase mo a e free Jordan no ye ka kire mo se quotations ye de be ya adwuma nie ani nti munni anim nko kenkan no nia me kan de mate ase dada Awurade nya mo boafo amen o say on that night could not the king sleep, and he commanded to bring the book of records of the chronicles, and they were read before the king. Na obi adwene mu ayɛ na sɛ baby o ma hyɛ ase afiri de o mpɛ sɛ o kyerɛ sɛn ɔhene yɛ frɛ no Ahasuerus na Mordecai ne n'abusuafoɔ yɛ bibi de maa no a emprempren ni de wankai listen to me ebia na nso aye bibia ma obi wakun ho ama obi anka wo hwe anim so obekai wo hwe se Awurade wa abrabɔ ni mu a bibia ni wono mo ye too late o se Awurade wa abrabɔ ni mu a bibia ni wono mo ye impossible. Hey, listen, sometimes so hodo mo a obom se obi atwa ho mo bi wote wono ma adwenwen se na ye hwani wo mu a na odipa na be send message say eye me asamasi o bere bi ye hye na me kra de me yema wo no me de minim se awrefire kura ba mu o Awurade ewa brabo ni mu chefanti wa tena ase ehunu se da bi abrantie bi a wo bo a ne mere bi so oba be ye wo moa nti wato wadwen mu a o de wadwen so me de me mato madwen mu after all what is it my me papa wie so obeka mi so nka mi no de ono anasem a Bible say Mordecai eye ohene Ahasuerus oye no adom bi
ɔboa no na mmoa no egyae no ɛna korɔkorɔ. Listen, ɛna korɔkorɔ awurade ɛbɛma nkurɔfoɔ bi a waboa wɔn pɛn a ɛwɔ so wɔn bɛboa wo. Awurade ɛde na korɔkorɔ bɛto wɔn so ama wɔn aba bɛboa wo until sɛ waboa wo no ɛnya adeɛ a ɔbɛda. ɛna ano ebi si yɛ David nso so te hɔ nom saa hwɛ sɛ David wo ne Jonathan akɔ apam ɛsɛ wobɛboa ne fiefoɔ. Afei nyame yɛ wadom, nyame to nsɛm a afei deɛ wosi wahunu kurom ne wura fi apam no ɛkora wɔ ne yɔnko Jonathan ɛkɔɔyɛ no. But Bible sɛ brɛ ne so yɛ no ɛbrɛ ne so yɛ no afei David tena ase a ne ntena. Listen to me, obi a ɛwɔ sɛ ɔba bɛyɛ wo mmoa no sɛ brɛ ne so na ɛwɔ sɛ wɔbɛhyira wo a, sɛ brɛ ne so na ɛwɔ sɛ wɔbɛboa wo a, ɔtena ase a ntena. Ɔma mehyira wo a, ɔma meyɛ wo mmoa a, ɔma ma mɛto wo nsɛm a, ɔtena ase ntena. Na Bible sɛ afei na korɔkorɔ ti si wɔ hene ne so, ɔhene ne da no wɔ na afei asɛm ɔkae ne sɛ na obi wɔ hɔ nom a ɛwɔ sɛ me ɔhen meyɛ n'adom anaa. Obi wɔ hɔ nom a mete nka wɔ me mu sɛ ɛwɔ sɛ mehyira obi, mete nka wɔ me mu sɛ ɛwɔ sɛ awurade fa me so pagya obi, ɛwɔ sɛ awurade fa me so na ɛma obi ɛware. Mete nka wɔ me mu. Na tie deɛ Bible no ɛkan ɔse na ɔhene no ɛna korɔkorɔ ti si no so wɔda ne nna ɔtena ase a ne ntena. Asɛm afei obi sa ne sɛ obi wɔ hɔ no mu a ɛwɔ sɛ me mehyira no anaa. Momfa buuku no a obi yɛ papa a yɛtwerɛ ne din wɔ mu no momfa mmra. Then the Bible says they brought the book of records of the Chronicles. Na ɔhene no ɛhyɛ aseɛ sɛ wɔtie wɔn nkenkan fa nkyerɛ no. Na wɔgu so a wɔkenkan no, Bible say, and it was found written. Oh God. Or say, and it was found written that Mordecai had told of Bigthana and Teresh, two of the king's chamberlains, the keepers of the door, who sought to lay hand on the king Ahasuerus. Now Bible say, ɔhene no ma ɔmo de book ne de baye, obebie de tu n'anim tafa. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ wɔn kenkan na wɔntie, ɔtenka wɔ ne mu sɛ ɛwɔ sɛ wɔboa obi anɔpa yi awurade ɛma obi ntenka sɛ wɔ sɛ wɔbɛhyira wo. Na Bible say ogusuo no a wɔda ɛna ɔtena ase a ɛntira no wɔka kyerɛ wɔn sɛ ɔmomra mekenkan buku no ntɛntɛm na ɔbaayɛ ɔhyɛ aseɛ sɛ wɔɔkan. Na Bible ma yɛte aseɛ sɛ na yɛwɔ ɔhene no asomfoɔ mmienu ɔmo yɛ chamberlains. Na saa ɔhene asomfoɔ mmienu yi no Bible no ma yɛte aseɛ sɛ ɔmo kaeɛ sɛ Mordecai bɛka kyerɛ wɔn sɛ enipa bi a wɔn nso so yɛ asomfoɔ ɛwɔ ɔhene King Ahasuerus efie hɔ no ɛbɔ wɔn tirim sɛ nkɔm kɔ akuku ɔhene no ɛma wɔn kɔsi ano kwan. Enti Mordecai ɛyɛ ɔhene no adom sanse nyɛ ɔno a anka nkrɔfoɔ no ɔmo ɛyɛ mimfoɔ a ɔmo ayɛ sɛ ohurie mogya mpom tirim da wɔn ɛpam ɔhene ne tiri so no anka saa wɔn apam no ɛbɛɛ mu. Na Bible sɛ Mordecai ateyɛ no ɔkɔbɔɔ mpanimfoɔ mmienu amaneɛ na wɔtwerɛɔyɛ ɛde too hɔ sɛ sei ɛna ɛkɔɔ so. Afei abusua tie yi, and the king said, what honor and dignity had been done to Mordecai for this. Hwɛ obi ayɛ obi mmoa a ɛwɔ sɛ nka yɛhyira no. Obi ayɛ obi adom a ɛwɔ sɛ nka yɛhyira no. Obi mpo woyɛ biribi de maa no ɔno deɛ nhyira no wɔhyehyɛeɛ sɛ gye fa kɔma asɛm asi. Nhyira ba bɛdi asɛm asi hɔ. Afei ɔhene ne te hɔ din na asɛm ɔkae ne sɛ ampa o Mordecai yi enti mami misa efiri bro obeka saa asɛm no ɛdɛn na moayɛ ama no moahyɛ na ni onyam moakyerɛ ni so de akyerɛ no afei ni wehwe we yanim afei hwɛ de ɛkɔ so ɔse, and the king said, what honor and dignity had been done to Mordecai for this. Then said the king's servants that ministered unto him, there is nothing done for him. There is nothing done for him. Yenye hwe mfa ma no.
And I said, how could you? How could you? Mordecai. Oh my goodness. And the king said, who is in the court? Now Haman was come into the outward court of the king's house to speak unto the king to hang Mordecai on the gallows that he had prepared for him. Enipanye. Onyankopon de Mordecai ho adwendwen kwoto wo hene ne so wo hene no enhwe no wo moa Mordecai no sana obi nso ti baabi apam ne tiri so sa adan a yesi ye bo aben bi ye bo aben no Mordecai amonimu ase wankoto eni nti wo no so Haman nani ahia poto ne ho nani abre ne ho adan a wo mo de watwadua si ho sa wo baba be ka kire nana unkonkotie kohwe ya ye yewo wo ye ohene a o subjects o servants and somewhere ya na bi mu be ka kire wo no eya tena ase na tase ne besepa eni koni na haban ekwanso because ebi mu ho no mo eyo mo pese o nkumi nyanti no di edi wachi fans yo mo ma oni nyina ya pese me nkumi nyanti ya na abusia ade yi gisi ya dibi kokose Monday because message we no me de pa inti Monday ya beto aso intensi but we Monday my yensan to aso why na yen fancy ya sports for brena so na omuntumi emra enya we de hosem se ohene o enti se onipa no a wo boa ne mre bi no wontimi moa oni nyina no enkrofo bi atwa ehia ne ho a oyeso wo beboa wa no omso de omo de omo agenda betum emua no ena no yete se wo yew nti mua no he man free here nana chokrodo enye asembenya ene Mordecai emu ene fine se okeka nsem bebre no a but ekosi sen Nyankopon ya adom a Monday ye beto aso de papa epacho unya bra na wankasa nso wakenkan Esther chapter 1 chapter 6 the verse 1 to 4 unya bra na wakenkan mpese ye be fast post for ne brebebre enti ye mo kwan na ontumi emra machi eni dwumadi ni din ofra me obowo ba ofori amanfo eji atena se deputy head of sports watena se wa ha sanso so ena ni din mo se friends gboto Mauli gboto so one ne nam one ne eko me na eko okay enti o matena se a omode sports no to aso ama enti over to you AJ. Okay, we see a naro pay name makwa banamfa kudi mu nsem bijaw naro pay e odwumade kase no enso emra so se de e ya kudi mu nsem a ya boabo no naro pay bijaw na fe bia enso ekoyie e de emaw na bibia enso ekonkan de na ese busua koni ni na ya kentuma aboni ene de nsem no ade ebre wo kwabena ajenim eboa ene naro pay mienu a obeti enka no obeti abranch fe no Bernard Butu enka naro pay midin ade Kofi ajiwi AJ ni na ya tuma aboni ere nsem no ede brew ene anope remon na sitetete enso eboa na fejumade no aba wakwamu na se be kwa ede nsem no ede abane de yamfa da enkonfirma Jubilee Hospital ndano pe Jubilee Samin Conference we se dani echemu wona kache na fe omombo na bia enkoye emfama yesi ede laboratory no de aba eni tibe piemu Jubilee aso ya na obesho blood group ni kama se eye O se eye AB se eye E mimini midie eni ti uso kwai na kona kwa show de bia na yarwa bia betra so ache na wanumaduru anuma onko enko testing hwa uhuru ebia na yare no aduru na honum ne kura enya papa enya no na betumi asa yare no enso edia ma uko Jubilee so ya yado be collab na fe ya show mojam ne ehudie eba mu a nema eseda enkoye emfa ema no na Jubilee Hospital so ekopiema pharmacy pa we eye otamodern wona edro bi ekotwu kobrema nyina no odani chemu Jubilee Hospital sabeke biato na febia akoye ediama antenatal care enso onmo edema pemfo no enti dani chemu na fe amomo a wonhwew na kwada na oda yem no yese bia obewo bema bia obewo oba se ban se scanner odani chemu wona so yenso mbebo na bia koye papa edi ama na antenatal care no kopiema na se nurse fo
no amo abutre ye pa eni ti opimfoi da oni chemwe na fe kokotwo opomuden na bia nkoye emfama sansro postnatal care no e hodomo edema abatan for no okwada kuma no fa no kopiemu e Jubilee Hospital aso ye na fe amombo enhwew na bia enkoye emfama akwala no se ye woyin amo ye ne kama na fe polio ndroi ye bi be so so nanum se de be ya akwala no emubuye ya le bi ba ebi enkonkwache no nyenkofa so hye emfa embre wo sanso energy e theater e wo ye na so ye Dr. Fokukudam eni mfidie papa eni ade adwuma eni ti saju bia ye be ye ede ma dan dan betrasia me kan wasem ka kireo se ebo sabio sebia etwo ekra na ehwadwo dan chemu o Jubilee Hospital ye yini kama ama bia akoyi edema woni se etwo de enka ne tete owo koyi a yase wi ya ntumi nante wi ya ntumi mbu adwuma ewompem entro Jubilee Hospital dawma obeboa wo na fewa bibia enso edema wodi no goita kompo be she minim kone koyi na wanim enya kama sanso na ewo eye clinic no ewo ye na so ye eni yare bia ye be hwe edema wodi no glaucoma ene woni dan na oposa so ni sa diabetes and hypertension so a ye to ase ediama when na no ye je insurance enti embo hu kura say private health insurance and as national health insurance no Jubilee Hospital aso ye je aboa na bia akokama ediama ye watemodan odan aboabo kwantimpon so a amantra junction amantra bridge so a and say obehunu Jubilee Hospital one Dr. Penini nkomo na fe nkomo ka cheni na one no enso enche on 0244575799 0244575799 0241784645 ofre Jubilee Hospital amo ejo so no wadi nkomo na bibia enso akokama ediama Festus Enterprise ben kan fancho ndano pay na Festus asoye e ba na multi TV otuntombi e ba na DSTV abenya bia to se oye installation na se open decoder bia to de odani chemu Festus asoye obeboa wo adidwuma kama ediama AD plus ena ope bia to ana se Canal plus ena ope bia to de oni chemu Festus asoye na bia nkoye emfama e ba na television setting so a ye wo Hisense Aseno LG Samsung ene dia ka cheni na odani chemu ona so am kabi bi remote control ene so ne bo no da fom se boko okwa benya bia to na fi bia akokama ediama eye Festus Enterprise ene me kan fo dem andano pe ene ti da ne chemu e wo achemodan kopioma ye wo chuma si sport no ana se mprempre na next palace ene no ene se di hwani mu e wo achemodan 0244 515849 0244515849 0269305785 ofre Festus Enterprise wajoso ene adinkomo na bibia enso akofan ede amount Elohim treatment center asame kancho na yesi amprempre amene ka se de ayayisa ede ese omogbo adwuma ye pa na chimkede ene ese Elohim ebutuo ene nti uko aya chimkede dia unya du wa de be ka dia kirewa eye Elohim treatment center Dr. Bednagu Dr. Honfe Dr. Kokwa Abodwese odani chemu na so ya na ese foda no 30 Ghana card no 20 Ghana series pre ene ese oje wo na fe wo bona bia koyi ede amount ye da affordable machine no ede aba ye be screening ede amount sanso na eye massage ye de eye special FM massage de fe brochiraba stroke no yeto ase sciatica ye pamono atu afimu kra na bia so akoye ediama bia na ode ne ye koko abednego kobitas ne so aba ye di tu ase na fe bia akokama ediama ode ne chemu achemodan Canada Dust Stores ubenya bia to na fe bia akokama edi ama ye papa nkoko bosu enum ne koferdia ye butu obo adwuma dani na kede de edwada kopma edwada ye adwuma prempem ne okase okokede Dr. Atenase ase oja osha yorofo na bia akoye ediama 0547 108393 0547 108393 ofre Elohim Treatment Center wajoso eno akwa na fe yarsa no watu ase ede amount. Yes, yan shen na se anope enfamo a AFCON 2023 qualification games na eno so eto form na ana yede enkomo na esha se ukuada no ana game baako edi kama ya Libya eshe kan baako ma Equatorial Guinea enso etumi eshe kan baako yawada no na eye endra Angola anshebi sanso na Madagascar enso entumi anshebi o Ghana eshe mieno ama Central African Republic enso etikan baako Algeria anshebi Tanzania enso anshebi Niger nil
afi Uganda 2 Tunisia 3 ana Botswana enso anshebi wonom nyame adumene games we na to so Egypt any Ethiopia na bona afi Burkina Faso enso atonside afre Eswatini nom the game na bana afi last game fenenom enso aye Mali ana afi South Sudan Nyankopon adumene tena games da ka cheno so to so Malawi tena fi ni Guinea ede abone sanso no Mozambique tena fi woni Benin ede ebone DR Congo tena fi woni Sudan ebo Ivory Coast ede ono aye host nation enso ogusu ebobi Nyankopon adumene tena o tena fi ene Lesotho ede abone Mauritania tena fi ene Gabon abone Comoros Ghana for Masters omo tena fi omo Zambia enso ebo Morocco tena fi ene Liberia enso abo Senegal akwalify dada Nyankopon aduma ede tena ono so tena fi oni Rwanda ebo Sunday say ene besia ko Nigeria tena fi ene Sao Tome and Principe ede abone Togo tena fi ene Cape abo anafi Gambia tena fi ene Congo abone Entro game Ghana eshe kanimionu ama Central Africa for the team back ni say enso ana player ratings no eko edma Black Stars players omonso eshe game na se na fi omo fi bench enso ebem goalkeeper Lawrence Atizigi enya 4/10 Alidu Sedu enso enya 6/10 Babaraman enso enya 3/10 wohonoma Bafe Joseph Edu enso enya 3.5/10 Alexander Jiku enso enya 3.5/10 sa ana afe Salis Abdul Samed ensu enya 4/10 Elisha Owusu enya 4 Osman Bukari 4 Jordan Ayu 4.5 Inaki Williams enya 3 Mohamed Kurus ensu na enya highest mark no ma onu enya 7/10 na omo mu fi bench ensu ebemu no Anton Semenyo ebemu benya 6/10 NS Nuama Apia ensu ebemu benya 6/10 Gideon Mensah ebemu ebenya 4/10 and afe Baba Idris Bema ono de yen rating no ewo ho. Now after the game, no head coach Enema Blasters of Ghana Perfect Chris Houghton Ekasa kaka eden nkomo edijaye o se first half ne de na senema enhyeden koye emfama Ghana nanso amokonkode ede komunim epempempemia ekopem se nkunimdie no eko Enema Blasters yentie ensema head coach Chris Houghton ede ejaye. First half, yes, we could have done better first half. I think maybe in our possession, and I think probably once we got into the final third, we could have been a little bit more clinical. But sometimes you have to wait for the game to open out a little bit to be able to use them spaces. So for me, it's always about the ending. The ending is that we won the game. I think in the end we could have won it more comfortably with more goals. So we continue to work. In international football, you don't have the players for very long, and the squad can change from one game to the next. So, but you do the best you can in the period of time that you have. We and some say head coach Chris Houghton Edija no fancy wa and a face striker bodai Abrante Fanny Naki Williams and I'm confirm parasem grudge animu a emnika no tu na so so beto atena de magana pa de enimu aden e de man pa o say Abrante no se prempre na e ka se de ye press striker number 9 e de magana de a e Naki Williams a ene ye wo ye ni striker bia ba bia biem eni ti Naki Williams no o woni kuro mu a onimbo de boye pa na so so bagana na go so no wa den de ma no na so o kode abo Abrante said be that bi no obetumi atontena e de magana eno so Chris Houghton e di ejayen say this is a player that plays in a top league, can play in the wide area, but predominantly Iñaki is a number 9. He's a centre forward. This is where he's played the large majority of his career. So he's here because he wants to be here. He is a top player. He's found it difficult to get the goals here, and sometimes it might take a very lucky goal for him to score that gets him off the mark, and things change. But with number 9s, it's not always about scoring goals. It's about what they're prepared to give the team. We and some say head coach Edema Ghana Blasters Chris Houghton edi ejaye. Houghton anusi yepe anafe head coach enso Edema Central African Republic opinion friend Raoul Savoy enso den sem kakra bae papa ne se difference eno so ewo two teams we mu Ghana ana afe Central Africa no ni nyina ene se bench ana Blasters for nikutano masa adeno so eye kejua eno e kan obi ana ama Ghana enso etiminya win over Central Africa no se omu ye change ba akumienu miensa to azope na omu team no quality no form na wo hwe countries Blaster players ni si game honom and Central Africa for na ewo senka Ghana for no ebo far better football than ya omobo enu coach Raoul Savoy. On the level of the changes that
the difference between the two bench. It's a key in one game, and for us, we know that when we are going to change 1 and 2 or 3, the level of the team is going low. Yeah, that's why normally I was very happy if we can even not score, not win, even finish with a draw. When you see a team, you cannot say exactly who is better than the other one, but when you take the story of the whole team and the players where they are playing, and you guys, your players, normally you have to play far better than this. Yes, enti coach a friend Raul Savoy ne nkoma odije ne na owie no ana afi Jordan na yihunim central papa no nso na ebo captain amband no eduma the Ghana Black Stars wonom na nim se Endra ana o making a 91st appearance enso ewo Black Stars ni mo na eno ana Jordan na you see ono debia adwian ne se never give up. And this mentality now, I will never give up no. And Odira boys no after say Central Africa, a take lead now on also a ginger boys in Ama Ghana, a make it a comeback no. A senior, a important, and it's a Blasters are qualifying. You know, football sometimes it doesn't go the way you want, you know, and you can go 1-0 down, but we still have 70 minutes to play, and you know. You never have to give up. That would be my way of thinking, and you know I try to transfer it to the boys. And 1-0 down, I was still confident, you know, because sometimes you struggle to get in the game, and it's a bit difficult. Things are not going your way, but you still need to keep pushing. And even before the game, I told them that even if we go 1-0 down, we need to keep pushing, because if we get the first goal, we win the game, and that's what happened, you know. And that is football. That's the beauty of football. It's full of emotions, and we were proud that we were qualified because it wasn't easy, and you know the most important thing was to qualify. Yes, enti papa friend Jordan na you captain and draw Edma Blasters no come na odi ejaye no. Yenna ni remu e glorious aka hat to football kodin kom mfemfo mo enfama enaro pede na se report for mo e bana sama remu e wo bi man so Ivory Coast na branche ye fene Kasim Cisse ne modembo eso ni ye papa amode na ba $30,000 no e se abranche oji edi agunu botom 20 years per na branche nya begina we si akan e ma hat to football kuno papa friend Ahmed Toure former player e Kumasi Santoroko ono ene dia kwadai enso biemu hat foka ene nyankopon ayadoma 5 years contract or the pen acing krata so no asan edema hat folk na ehwa na ejina ene se communication director edema hat folk ede nsam kakra de aja eya parado ho asem ene se mguso ameka say or nsam kakra de aja o se last season de ene ma sheda nkoye amphobia but this season omne nema egu akwanu na fibia enso akokama ede amomo no se afio de omo hwe so metumi atotom nema yi na fi Ghana Premier League ne kura Well, last season is gone. If you continue to cry so much, last season, I won't hear and achieve it. So last season is gone. We've taken the positives out of it. Making it better, and hoping that this season will be far better. So we are working so well to make sure that this season, the pain that every Phobian went through last season, we don't have to visit that pain again. So players understand, officials understand, everybody, supporters understand that. Look, expecting, and we have to work as a team, and that's exactly what we are doing. We kasama for Adama Glorious Accra had to folk opare ado and as ordinary sem kakra edieja. Back to Endra Gamer Central Africa and afi Blasters ebe boyero na yemfa nkoma kakra from bra Alexander Jikwendra ono su enya nod no start game ne dema Black Stars na after say Ghana ACK qualification no ana papa no so den sem kakra ba say Ivory Coast we are coming at say Black Stars and afi Ghana ya ready say ye ba Ivory Coast inti countries a mo ko AFCON nyina no obian so enye crowd entren Ghana or the stand community owie pe and afi former Black Stars midfielder papa friend Michael Kobina Asian Amponsa and so edi congratulations change pa edema Black Stars teams ni say omusu mo bom ho modin ye pa and omaboma Ghana qualify nti bibia and so ebe kwaso kama ewo Ivory Coast edema mo owie no and afi ex-president John Dramani Mahama and so call the Facebook page and also call ye well done, congratulations. Also we are going to Ivory Coast for gold el honoma John Mahama and so di incrantion seminar for congratulations no edema Black Stars after their qualification. Yene de ni eremu ewa manone de manon sem kakano era teche edi amana kwa instructor man FC aboboku no ese reporter to dwa NSA branch fan Felix Hammond abrante no omne na wie ama ese 2 years contract no wasan edi amama oba bejina masi akan edema instructor aboboku na nano pay yede mu enkoma aka no edi ejaw yede ni akwa manone na ya
Upon Express Ventures waseme nka mfenche we opeka ho ne matwa ena ho emfoka enkokumase enkosuya tamale anasa takrade enwuramu awotakwa anasa mamponte ansa okopeka ho ne mato aye kuprimo wase ya Upon Express Ventures a ubenya bia to na fe bia enso akokama ediama ope battery ato anasa ope springs enato alternator enope bia to radiator ope bia ta odani chemu ya Upon so ya nyebo no eda form esanso ye papa keju agina naso ye pa unya bia beboa na fe bia akokama ediama na odani echemu ewachemoda eho anabe ya Upon Express Ventures na fei wakopeka no ho niam bi atone bia akoye diama dashboard ena ope bia to a cars dashboard de se wo de no anya fa emaro tremo mesi form fi se nim wo no ese hu se radio ehyem eda henkan kama na nkane etwagum na bia ekokama edma de a na se ya Upon Express Ventures ena me kamfo ediama ye wo achemodan aboabo kwantimpon so a EPL ye ne onokofo ne block factory no ena se di hwanimo ewo odan aboabo kwantimpon so a fra ya Upon na ne no eni nkomo na kope ka ho niam ne bi ne toy 0243 762324 0243 762324 and I say 0246 157706 offer ya Upon Express Ventures wajoso eno edi nkomo na kope niam pato ne bia so akoyi edi amount yen shamona ne sem na si MFF Euro 2024 qualifier no eno na eguso ekosna Andrew Games way enso eto from France ehye kanemi no ama Ireland entumi antibi Netherlands ehye miensa Greece entumi anhyebi Czech Republic ehye bako Albania enso ehye bako Poland 2 afei Faroe Island enso anhyebi Lithuania ehye mienu ama Montenegro enso ehye mienu Serbia 1 Hungary 2 afei Kazakhstan anhyebi ama Finland ehye mekan bako Denmark 4 San Marino enso anhyebi Slovenia ehye 4 ama Northern Ireland enso etika no mienu enyankopon ayadoma ya toaso Georgia etremfi Spain ede aboni Cyprus etremfi on Scotland abo Croatia etremfi on Latvia enso abo Turkey etremfi ene Armenia abo Bosnia and Herzegovina etremfi ene Liechtenstein enso ede aboni Luxembourg etremfi on Iceland enso abo Slovakia etremfi ene Portugal enso aboni Manchester United almost star Anthony unim sen chebia ana no so ensempina eba efan ho sen ex girlfriend efan Gabriela Cavallino papa no so atimi assault ni sexually wo hono ma yede nkomo ne ba na reporter ba ene se emba mienu enso efi Brazil aba enso edi allegation as ha ba be boatia papa ya friend Anthony Bio se omonso Anthony etimi ediom nyamera ho sema court enhwena onka bi enfama omo yenda ni remu awo Arsenal na Sabrante fa Nicolas Pepe Sabrante nsina kan Edma Arsenal boboku ne se de enkomatwetwe no egusu ekoso e Turkey na Trousers boboku no na Sabrante omgusu anene edi nkomo bibia ekoye dia na Sabrante fa Nicolas Pepe eremu ekosi kan e Turkey US Nimunienti komonim se Coco Golf 19-year-old American Abaywa ono su ejina mu na reporter ba ene sa Abaywa no so booking a ticket eremu e finals na okwa koshia mama friend Arina Sabalenka na the game na ba na Coco Golf masa nim se ya dia 19-year-old Abaywa friend Emma Raducanu enso 2021 ekoji US Open no emba ne singles no edisini na so ene mama friend Coco Golf enso 19 years ono so the final obeji anase onje emre ene nkrabia na ebetre yeremu Manchester United ni komana Sabrante fa Sofiane Amrabat enche ena Sabrante betina kan ena Manchester United no na se motono de ne ba he onya embo bi kura emfemomo na so reporter betodwa ene se na chido mpenu atotuma kra ene tinema enshada enkoye Morocco for the tudwa omo se enukre ka Brante no mo fre no amana besia kan ede amom nenso omo hwa Brante se de ekoso na chiri dia na nya de obetumi esia kan ede amom medimu enkomo no bi no ede agao Saudi Pro League side from Al Ittihad unim se omo de skapudo enso be pemo England Liverpool sen ka omonje na Abrante friend Mo Salah no enso enkosi akan from mama Mohamed Salah enso anko atena Anfield na eno ana Saudi Pro League side from Al Ittihad omo se masa ade no eye on hold keke Mohamed Salah de eye dan a sama winter nim no January transfer window no omo so budget boya your friend Mohamed Salah no so be si akan no dema Al Ittihad yenani enremu avera robo kwenu Spain ne ni nkomo enfama nano pede kopima sa reporter todwa ene se sia amo pa fan Raul eho entuma na from head coach no enso ede amo baka pai wa coach Madrid for Casia no eye 2019 akobua abadwuma ede amo yepa as head coach o Spain ni mapa ene se sia prempram no kasa de oremu akwa head coach no ede ma Villarreal boboku no
Abrantia friend Ryan Ravenberg unim say nche bia ana ono so efi Bayern Munich ebepie mo Liverpool akachina ya dia Holland ada 21 no omo boy European Championship ana omo coach eto nsa frɛ boy friend Ryan Gravenberg na boy no so etimi etene offer ne down ono so ankwa ankosi akan no amfa ma Netherlands ni nyina ene say osi otena Anfield na wahwɛ say ono so bebo no modern na watimi assettle ye with the team eno ama coach a ye friend Ronald Koeman enso aba obeke Canadian dia akere boy friend Ryan Gravenberg now say massa oba Liverpool nche bia na say woman efra na wamba we da pafo a eno so ne nsem kakra Ronald Koeman atoto dia man Ryan Gravenberg. Paris Saint-Germain goalkeeper bia fane Kayo Navas Abrante no 36 years NSA papai enso anyana Al Hilal for ban ho sanka be yan konkoi no na ni entem fiso nya binda e wo Paris Saint-Germain bokunu mu na so pay say reject nya de okonde ko kina otoko so asia kan e ma Paris Saint-Germain bobokunu Barcelona kachine ndin common farmer onim say Barca ya dia Pedri Modalen boy no penin atimi apra akwotena fie kakra reporter ba ene say penin ontimi return or sanso akọ another 6 weeks ede aka ho a ene ne nsam kakra efi Barca so eba na AJ Chelsea for say Stamford Bridge no mo ye renovation na outside no kwa akoye 8-foot lion sculpture na che say Lion na dom crest nim no kwa akoye ne statue 8-foot sam you e dey Stamford Bridge outside na be she goes na Chelsea someone yes ka I say yakọ na no pe me na nya so enti yakọ na ene mi firi amasara edi ni nana ni 1 week TV a ye be akọboa na fe bia akọkama e de amana obusia kwabena ajenim eboa ene arope Raymond na sitetete enso eboa be dwumadie no e de ebre wote Bernard Mawuli Boto enkamidi e de Kofi ajiwi ejeni na ene se kentuma eboa ni e de dwumadie kese e de abre ye kona for the champion man oboba for amamfo atoa so e de amam Adisiye obuoba ofore amamfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Say
Obuaba ofore amanfo emam ate ediba ahenkan 93.3 FM. Repacho yam faster and confirm at the sports team. Kofi Ejiri AJ. One Ben Mauli Butu. Hey. Yeah, don't ma say. Yeah, twa so na sharing so from me say matching. And only Jumedi no edin Simano. Ediasa enum 35 minutes into 7 a.m. Meeting Buoba Ofuri Amanfo. A very good morning and confirm. Gladys Ampabi. Say Obin Ota. Also Chradia watching senior high school. And you want me by the kind courtesy. One at the by. Ain't you at Chelsea Senior High School, yeah? My enchia headmaster. Afi say Obofo, teacher Obofo. I don't pay you my watching. You're watching since so dia me and church champion for Honomo Elder Richmond Ejabin Amponsa. I don't pay Elder Bibi Aboko there. Mama, good morning. Honorable member Honorable Kofi Ahenkra Mafo. I don't pay you watching. As a man so across so member of parliament, Honorable George Kwame Abuaje Olua and Ofreo Oni DC Alexander Inkum Ultra Udinity Afro say Alex Inkum Anope Yechiamo Afiyemra Swedru member of parliament Honorable Kennedy Oseinya on in the DC Yira Asaridan so I don't pay once you are watching as a name so across your free hockey you ho ye kwen of Fwasi Ayiri Biachi Mansa Honorable Paula Samoa Oni Honorable Koju upon Nkrumah Corn na Honorable Corn ho yet in catch a papa and I will say is a man abroad so I say you go explain tire still I antennas here adio afeyam refie efie ni fie ye mame ma Vic na ma say wa ma Ahenkan Foundation launch na radio use na mete the maker ye bet na ne ha no mugirigiri pa ai
me fatiefoɔ adansefoɔ ma sɛ wodwaboom kura a ɛwɔ sɛ Nyankopɔn yɛ adom a 21st ɛnra na wɔtwe mienu 21st ma wodwaboom kura wo ba bra bɛhyɛ manimonyam ti me fatiefoɔ adansefoɔ wa ma ha do one me papa me papa kwa de ono obeba on de ono obeba afei Elder Alexander Akwesiakwa yeah the friend Elder na mo some friend saying Honorable Alexander Akwesiakwa or a member of parliament Achim Odan constituency the game changer Elder anopa imagine say bibia boko de ya musa wo mrantie no abafie ya mamu nyina kwa aba mo mrantie no abafie na na kese hwebure ya adwuma Kofi Apia report misi fompe yakoma mu nyina kwa aba nsu so ade ase aha boom Adiawaya Abdul Malik Fuseni SP Akwaba Ejiri se bibi aboko de Yesu Nida wase Bum Nida me why you oh Momo, Jesus. Oh, that chinti or bra quenti a fuchi na disune wum. Abusian wadaroma. Ye de non so to aswama. Anope, yes, walk away from everything that gives you bad vibes. Walk away from everything that gives you bad vibes. And only near anope with that into your dinam. Adibia. Eno a enhyeda mfa bibi papa bi amfa mo abrabo ebetimi aye namfofa ebetimi kra ya asori ebetimi aye adwuma ebetimi aye bibia ebetimi aye aware bibia na netie ne se anopai woda chinti obra kwantu afutuo ni adesua ewom anopa bia yesi hu konwa segment ni nyina nia inki komu pa eye woda chinti no enu ho adwuma ye edin onu de ntia because yenim se ne ye de brewo no e wo se eye de a ebeboa wabrabo and we don't sleep when it comes to woda chinti sa segment no abusia anopa yi ye say free ade bia eti wanigie so ade bia eti wo honhom so unse ye wonam fufa ni bi wo no mo a wo mo nkomobo eti honhom so se wunuom hia bia no a munni nkomo a edi mpuntuo ba munni nkomo a edi eyi ofrani say yedie bi di bre woni pa bi edi nsesan bi di bre woni pa bi woni ni hia bia no a wo sesebe ensem a enhyede ni kwam o ya frano ahuhu nkomo woni ne bo ahuhu nkomo no a sadie no eye bad vibes eye bad energy twu free ho obu ono ma so ampa wa yonkofa eye bad vibes and for so ho chenchena me dia wo mpema don ayonkofa kra me dia mefo adamfo da bi yanya ne sa adie bia eye bad vibes enya de papa adie bia no de
momo ka yedi asem no ono de nka ka ne nko a na nka de bia confusion yesi wo mpene saa se mu ka bom na mu nyina matena ase se oyire ni okunu no ono de wo mpe ena de bia wo hye aware ne ntam ena twokrodo awo hye aware ne ntam ena nye saa no ye onje de bia wo cause confusion dia to aware ne ntam obetimi aye o maame obetimi aye o papa obetimi aye o nua oba no ankasa kra aware ne betimi aye ono a be ma ne nso betimi aye ono a ebetimi kra aye moba akoda betimi create confusion kese no de ato ne maame ne papa ntam no mo dia bom ye ano pay saa de no a edi basabasaye eba saa de no a edi hoye eba saa de na etete abusua ntem saa de no a eye bad energy no eno na me ka kire wo se twen ho efafiri ho inti adamfo bi ho na ne nkomobo no nhye da mmoa inti asori bi kura wo ho no a wo mo nkire ne ye bad vibes enkonko tena se mo sofo ni mpolutu fa wo mu gya ho adwuma bi wo ho no mo a eye bad vibes se wo hwe na ebetete wa fa wo mu gya ho be focused be determined na twen free enkrofo bi amro ma imagine se de kam kwa na ka de bia obi ba se wo mu fura entoma nti no nke kam kwa na ka de bia yen kogura asafo saa nyema no twen ho free ho woda chinti odo ho akobo kuo bi saa kuo yi ena ya agi 2 cedi ochena ye twantoma adechia ye kwa excursion ochena ye to coat ehwan ye tompaboa ehwan ye koye yeti eye fa ha ye kosi yesen ye tutu ye mowere ye I mean when you beba ho so no wa mobra eye bad vibes twen ho free ho fa wo phone no ya wa numbers ni bebere okra wa say we delete free phone so because number ni bi wo no ma uso ofre wo uhunu ne call na o ba besere wo uhunu ne call na ekonkonsa na wo bedi a kire wo uhunu ne call na obetwe e de wakoboni mu o chale kala bi pa new one bio chale el time we die ya keka bibia o die anwumra mi enhia we akrobeto be se we eye bad vibes twen ho free ho ekuo nu a eje usika wanhwe ya wo mobra usika nyina wodi kokuo nim yade yekuo ni sei yade sokuo ne hwene yade sokuo ne to yade so na furu abehye ne mfe chena ehye ne to ami twen ho free sa ekuo ne ho wani beba ho so no be yakwasampani wo mobra wodi nyina betom prempena de na wantimi a mobra twen ho free ho edwanim ema ni bia bochenkuo omatikuo bi odwanim asa wuhunu so omatena ase bia ye frɛ ho no mo pentem twam pentem eyeden etwam me pacha wo emfa ho nkonko ka sa pentem twam kuo no ho sebe etwamu atabonfo kuo no mfa ho nkonko bo won twon firi won ho na tuwani sibutaya wode wa abrabo yi mu so na to aso bo bra oda chinti se awurade nkan so woni wawia se onipa so woni wawia e na wode wonse egu ti abo bena atwa adwo wo hawo pa ne sen awurade so woni wunwie ye it just to wadwim na fu wani se obra na wo bone so na bone teta na onyankopon a oye gyenyankopon benyankopon ne honkonkru nyankopon wo ya dumura no obehwe wo so obeboa wo obehye wanimonyam na obemo wadansedie ade bia atwe ko boni mu ade bia atwe ko abrabo akiri no anope wo da chinti me se yeden twe wo ho efiri ho na ewurade enhyira wo da chinti ne yade brewo eno no wo da chinti medase yentoa so
we see a friend of Starboy or Shayin live ewo ehinfa ahafo Mim Airport. Starboy yeda sibibre Betrinard ni J Kraku aka Papa J or say good morning na or congratulate Black Stars say on my qualify called the AFCON and on because so Cote d'Ivoire. Or say a very wonderful birthday in advance and confirm any sweet auntie Ma Janet Techi or say always God's blessings and more fruitful years ahead. Na uwie ye no de atare to kakra bi say Dr. Mahamadou Bawumia is the people's choice. Na u deserve so be lead NPP. Ne dia wo de ba ye eno no. Oyibo Boateng atwema nerebehi Kumase. Or say Team Bawumia is focused and still on course. And Chankoma Honorable Amoa Ewuku MCE atwema Nwabieja South. Haile Selassie and say patriotic voices go so. Or say there is no way we can fight against Galamsey operations. Illegal mining na oka ho asem no. Or say it is the same politicians no ena womo shisha ase a womo ye ena o ma hyeda asan ye womo ho ye kuatia na ye taxpayers ni sika ena che say ye wasting saa keke owie no say regards enkoma honorable Alan Kojo Chamatin. Or say the battle is still remains the laws. Haile Selassie ni di ode ba ye eno no. And Agnes will message hey no. Gladys Ampa being so dear about say good morning team Maakye yeda sibibre a Miss Co spelele kaso awde ne yehunu teacher Kujo Tepa anyina suso onso de ne yehunu ebre sem yebekenkan ni nyina kama de ama o me no ka say de ebre na so yenkofa de wubon krata mo boso no mfa ema o na yemfa de aka nyina so ntumi mfa nka ho kama ne asem ho kwaku apomoko de boko bonzo nyame adom wow nyame adom na o se ene na 1 week no oh tinu ma shekoko no ntu wo ayim oh kafra make us here ayim sa because no one person utie pa or use phones too ba ko yam na purposely for radio ahenkan oh think I think 21 years 21 very young 21 years and omudi na wotwe da no wen patrasane oh but I have for now wotwe da de omudi ni intentem pa no mo ka say 5:30 to 7:30 say 8 am and say we santi no nya de o mehye dan so ai na yibia sa na papa pa no mo wi Ajunya apumboko de nyame adom ni ana so nyame adom men so me ho ye papa sure nyame ase oguso aye na ade no sa nkakra isi asma men ka ba ko enti wo kan say ya no ama me vim na say de ya na wo kan de ya na isi amejai no sa so si me nya enti mejai we no vim wo mu chen ba ko no sa okay ye nya ba ko no ma big one mo no more than can me wura ho for no Devi have a go around and I Georgia mumu Devi have me wura ho sa na de wura ho no Maakye Foundation launch wa mass ya ye no also oba na yetimi de boa enkrofo sure na sometimes obi be church na se mu kire wi a unya ya wo be ye bata hoden ni ho good pa kaka akre nyine wonso mni nipa rodo de sese ya sa na Gladys Ampabin o say I'm in sure uti ya chirichiri mo say oba mi wo mu dodo enti Gladys nyame yadom a minimum say a holiday be holiday anagwa 21st ni a holiday Dr. Kwame Nkrumah okay enti holiday no ubia mo ne ho modem ra odan MP ye hwe ni so obeba odan MC ye hwe ni so obeba no de MC ni kunu amade ye be yabusuan tokwa me no be yabusuan tokwa pa wo so meta ye chi na ye hunu se enya o ma no keke e no mo ye yetawachi tachi ni bi wo ho no mo wo se
utumi nso so etisimu ni hu sampa so tachi na me fa we ntwam na mo fa de obon krata ne nto aso abranti bi no okwa sorry na owo abetire pa okay osofo preach bia no akọ osofo yedede na osofo ama ne queens no waka na no atum na okọ nti oye to aso at the third time oduru asore dem ho no na onim se osofo no so wo ba bi oye soja ni na wo hwe na betira wa boten no osofo okọ the third time osofo yedede so nim say oye sana ye be queens kakra dia ma no yes na we no sha se osofo yedede e hwa na osofo ne ba soja ni no fe chiro ho no wo dwo so na chi e no twe ne kwa chiro ho e no ma na soja fo sotro be miensa boni srew asika woni tum asemate e no ho akokọ tena ase afi osofo hwe ni mu se unyia be san ya osofo yede osofo tu ne no se unyia e da mi ntimu nka osofo unyia me de nsaka me to de bia wo se nyankopɔ de nsaka nkrofo physical yes enya wano na wo de ye mitawachi also utumi ba physical no pa so ya say yes no nyanya no sisi we no mana soja fo sotro eno ne yenye de wo ho wi no mia no kan say come on tum me do ko ni panim come on tum nye de osmate osugu ni mu so say unya ena dia me ntu kakra o also fu unya me de nsaka me ya me aba ni sra me mutiro ya me de nsaka ne physical sure enje wo say mo so to de bia mo so mo die odo na di physical bi mu zampa ema fufuro na ehu so ati ase so yes asoromani na ehu asoromani na ehu se nyame de nsaka na pampa na say mo na say odi nyankopon wa danse afi free ho ko ni na okwa sori oti akiri ho din yes yampa nyame de nsaka wanka sanka abasa kesi ebi emu do aka nyame ya admo e behwe omu nyina anim sure atiefo ni nyina anim enye say bi a u ba be yisika e chen su bia but say u ba na me yi 1 cedi na wo so yi 1 cedi e sen 2 cities nti si ye ba na eni party say 10 na obi yi 1 cedi sia na se obi ba na so say o minia come dem ya ye ntimi solve problem sa enti e sa pepepe ne ye no nyankopon ya adom 21st ye hwemu nyina amani mo meka ye ho na ye launch foundation no ye mfa mo ye nyina kwaku ye nkomra anopa no so about community aduonu so ye metiefo ni na chemama kwaba edeba henkan 93.3 FM so de bonkrata odro abadwa so na poso ene de ba beso mo medin edikwaku enin kusi bodumene adwenpanyene kofi mensa adwene papa na papa endi wanim kan dem de hyase daily graphic de rubo krata me fanse mienu ena afrim ene say edikan yesi emukrabia odro makomako ahanu aduasa mienu 232 mortuaries ena wo Ghana wo mu di dwuma obi wu no ma de no ma ye no adwuma no na hyem kotwere wo mu ntua hwe illegally chese legal no obi ani mpuso mu ye adwuma se obi ani enti 232 mortuaries ne say illegally wo mu operate e wo Ghana obi anti wo mu nya wo hwe na yenya de mo asema ba daily graphic hu de na say sa 232 mortuaries amu ye adwuma illegally no mu na say de a mo brebe so katafa tosu du miensa ena daily graphic ebo amani security expert bi nso kire say police for ma akoma miensa ye interdict wo mo no ye de tabo no ato wo mo dwumadie so no wo mse sebi a premature decision ena Ghana Police Service for no ethic no security expert ena ebo sa amani daily graphic anopay na daily guide the obokrata no wono so jona dia ba ene anopay na wohye esoro no ma wode owura ankane na wo preso betu frank ade ama MPP amanyoko no ewa fimpino ne aduonu enan abatro no enso emu aye owura alankwadwo kyerematen wode ne mfonyi dia ba ana frɛ no se MPP amanyoko no nani enani enkamu a obi mpa obi pɛ womra meka won mo ho na won mu nyina emwa sanso mu nyina soso ya amanyokuo ena ndi sinso nya amanyokuo ketwa etu amo hwe ani mu se owura alankwadwo kyerematen eba beka won mo eho na chese omu nyina ahwa doto nioma obi dwan wuo no na obi kwa mu so aye de
Obi mpe. Obi pe. Oh, I see. Nti ndisi fo se MPP mu ana omo tata no dinani manani nkamu a se Bible say yen so ahum ni nyina hwe nti won be so ndisi so nhwe ono akobe say yes emu odewu. Oh, I see. Ti omo frɛ no okay se ndo ana ye ka ho asem se ko kan wo mo ho akaba e bia beboa no so mpe obi pe. Yes. Enti ehun nsem no so wo be ko se won ko eja ye hwe da ache asem Ghana ago eno senior team Black Stars eno a mo hye Ghana fo nyina ni monyam tie ni mo anya asem ketwa okopie mu asante mantam agopama kase a ewo hodo ma ebana gudie mu a eboa yan pa baba yala sports stadium na chese eno anya asem ketwa omo eche omo de no kra ya de mpo bibi Africa Republic omo chi won mu jam wo mo ekane poli mienu mo mu tim baako ya tie kro no mdi ka beto ye twede kane kofrefre ntokwa mo ho nam ga se o mawie jam mo mienu afi omo ni su na ate omo tai ti Ghana ni se ya qualifier AFCON 2023 na ka wasike e bona fi mu na so said de no ma ye ya World Cup ni betwa mu ni ntino ye de akwa hye Nyankopon ya adom a afimpinu ni aduonu enan no Ghana ye bekobi tienwo asem de World Cup no pay wo de aba na police sado metra IGP aja yesu wa yi nkrofo bi susu adi enya yidie sa na mom waka tro mo so mo ntwe wo mo ho sansan nsem bi fole wo mo ho a ewo se ye mu hwehwemu ne nyina no ye kokoa mu kitahudie ani epie montere eso a CO Alex Mensa ene superintendent Asari ana orua bugiri na abu mo kwa chechere pobo ni defa IGP kuro ya ahu no ana asem no kase ensem na mu hwehwemu gusu a ekoso na so omo kire mu se wo bambo enu ye police adwuma ni mu no ehu behia se sa nipa won mo efolfol nsem ni mu nyina no ye mo eche mo si nchen wo police adwuma ni mu kakra kosi se asem ne be hwehwemu awie ye wie na esafata se esaso de omudi bre na omadwuma de ma wo ma ye de ama wo se ye wie so na ebubo wo so de a ni obi de kuma ntwi bosi akon wodi ni traje akyerema enti COP mensa ne nkrofo mienu omo ka no ho sem no kase ya twoma si nchen tiwe wodo mu nyina so fonyini e de aba na wotra mu se amanyekuo maako enum endi se amanyekuo ka ho bi wo mo atabri abatoɔ commission mekyerɛ de ohwe abatoɔ dwumade ntoto ya so electoral commission no o matabri no enna kwa sendibia Supreme Court se womra adai a wose wo ba behwe ama adehia asabe o madi mfinsia du nwotwede kɔ na yegidie so madwi mu da ho no mo akonya so mo kyerɛ madwi no wo be kyerɛ mu din de akɔ abatoɔ ngumani mu a sade opese wo ya ade no emmoa madodoɔ na anya akonya emmo mu din kɔ abatoɔ ngumani mu o ma ka ye ne sade Ghana fo wo beto no ye ne sade obi abenya akonya ma ne di akɔ nkrata mu da wo so no de wasini gyan ye no mo se saa yate Ghana asoso de se bibi kwaso na wa ene wa adwene no ensisi so ana won tiase a ba bi agidie se de kwa a na ehwo no mo de yebu atan na eboa ye ma ye nyenye ehwo tiase aya asende bia ento mo de ne kɔ ehwo nsem akiri ye bete se de bekwa akɔwie no na ankane Ghana man panyini pempe wasan so eprema panyini edibre no ewo NDC amanyoko ni dimo ayo ura John Dramani Mahama o tere mu se si e ka ketanhye dwumdie kankan ne proya ebo ho wa Ghana hanu ma chese o ye ho hwe nyaye no wo so pa amanyaku won mo edo mo agimu a wo mo de obo corruption wo se omudi ba wanum eye MPP ora John Dramani Mahama na sie we ensem DMD twaso eye Ghanaian Times the Boka Tamunsem enamde wow na Ghanaian Times the Boka table man ye say oba ewiasa fana nina amai ba ko ye wo abibire man no ye oman kronkron Ghana ni pewom ebro opepe aduasa 30 million ani akire ye ne amai ba ko no so South America
a wɔn nso din di Colombia ɛno nso nipa egum ɛyɛ bɛyɛ ɔpepe aduonu mmienu ne akyiri 52,085,168 nipa esumu ɛno no oba Ghana yɛn kasa yɛ kapa ɛyɛ akankasa twi ɛne obiara tibi acha wɔn ma antena Ghana ɔka nkatenkɔse nkɔtenkwan wo yale ɛno no ɛpɛ ti kasa yɛ kapa yɛ akankasa no your official language ɛyɛ brofo okɔ South America on mo meche Colombia fon baabi a wɔn wo yi a wɔn de wɔn kapa ɛyɛ Spanish enipa no ɔham chichemu adu okronkron achiripo num 99.5% wɔn ka Spanish bonjour la paix hola just hello na saa mai ni Ghana aka bom de ye ba ba ya ne se ye na ya kontiase apam ye fa bibi se bilateral ties na eno no esi ewo ko mienu ntem ana ama mienu ntem saa de bilateral ties esi ewo ama mienu ntem ana eko mienu ntem na eno na Ghana ye ni Colombia for atiase se ye ni omu esai bi ti yaka bom ama saa bilateral ties ye san bia ye de ba be hye enuoma nketinketi bia enkoye bia Colombia nuoma buon me enkoye Ghana bu ebeye ade buon me koso Ghana enkoye na so Colombia fo bu ebeye ye be ka bom ye ese namfo no ni ahyemu den enu nti entiase apam akoso ya Ghanaian Times de bokrata no atwa mfoni ede aba krata kro ya san bo amane ene dem wo bi ma so pa yesi Burkina Faso Ghana yani Burkina Faso womu kwanya edura sa aman mienu ntem no mfoni a Ghanaian Times atwa no ekwan no highway no ene baabia hono ene adwiragu ti ekwan na koye owu afidie pa yesi baabia wo pote no eye kalio ehono mo ena sa ekwan ahono pa to utum ze erosion na di ekwan ne fa na aka ketua bi Ghanaian Times atwa mfoni edi aba ene anopai na parties bi e kokot no adwedi nkan boso police for ya interdict wo mu yedi nkan boso anopai afufura epie Ghanaian Times anim eno no The Chronicle the Bokata animu ensam enie na brasesam ane oba amane echirem esa ni sam ni bi wo no ma yedi kan dia ma odadantene ha ye ho ewo ho na mom afufura bi aframu ane o chirem se Abraham tie bia wadi finsia no aduonu baako 21 years na won mususu se wonu kasa ne wafase watiniti ewo adan nti enwo asem eno no se nipa da se nitimi fase kan na onua ebi ya ade o na akokọ kora ukune tesen nti enwo asem da boka tai wode aba wo wie no chem se asande bia so e de atemuo e de beba na sa atemuo no efa eye mosquitoes bill application no what yes asande bia behwe na wonum so e de ho atemuo e de aba eno so obomu amane ene anopai The Chronicle san so e de tudwa e tirem ese atwetwedo ne ani ntra kukudamfo a omo anim de efa no eba no eye nyinamodin dwumadie ne ntotoye eso a wonum ebo eye mpanfo aba so pa titru National Petroleum Authority for agency do musi ya omu kirem se eye yemfra maja fidie no wonum kirem se da bi sade ase bi etie no e wose yehwe ne yesesam ne yede foforo bi eba nti anu se aban na wode bi beba nti omfra maja no sa na wo kwa akopa bi a aban na be ma eye mfra maja fidie ni bi na wa aka so abewisu wi a de kwa na aban age no ama foforo eno ane a friend say cylinder recirculation model na aban di aba sisi am no kase frase aye adwuma kọ ekwanka pudimantem ni asantemantem mu a na o kyeremu se atwetwero ne ani ntra kuku da fom wonim die wo eye anyinamode dwumade ntotoye eso no wonmo enso so abọ eye mpanyfo aba so pa kyeremu se we yanhyeya ba beboa ma noma akọ eye enkan The Chronicle da bokata no afoforo bi efra ne nsem mu ena mede amawi the mede to so the Daily Dispatch ma free guide so na yabobo do na so Dispatch no chere say Ben Efson ena o chere say Alan Chamatin Kennedy Japan diamantfo bi keka ene ekoka Alan ho ene ekoka
ɔsi you must be joking agro na ebi amudi agro pa ɛna mudi ɛne ken ko kala ho ɛna ala ko kala yi ken ho ɛne nsensem bebre no benefsin ojeja no kama etinadwam ɛna ohwi asem we ator mo se bam the Daily Dispatch the bokrata no ɛna ɛbɔ saa amani IGP a wɔn akɔ interdicte post from yensa no ɛna ahase zu wɔn twabɔ no pa wɔn twabɔ no Zenato Rollins ɔne ne papa JJ Rollins emfoni da no mu sei ɔse NDC amanyoko no wɔn didi na tem a ɔman enchemu bia ni hɔ Zenato Rollins JJ ba no ɔse NDC for didi na tem a ɔman ama ne nchemu bia no ano ebia sebi kwasia ɛno ano no agya wɔn na ɔkɔ emfanto na meye ɔse ɔma didi na tem ɔma yeye no a mama enchiremu bia omagya osano omagya to on moko owura yere Samira Bawumia Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia the vice president ne hu kane ne wife and a watcher say Accra as the world book capital for 2023 buku buku hey mami Samira ti nimfoni danu mse ya krate Daily Dispatch ede sasemi aba enano pay oye the founder eni say credibility na ne nsema wodro awade aba no ya brobro dodo na so fufuro bia efremu enie o chem say me no ka say aban etimi ahwa sikabote a eno esom Ghana cedis no 2.3 billion wode ama say coupon no yamfantua bondholders for ne ka na asomdwe mfamra ntisam no ka sei persenias ne wonmo mkeka ka ho no eja monkwan mu beye de yesi coupon na aban atua sikabote ye 2.3 billion ede amamo ho ensem enso eno no na ewiem nsachira ya sisia no akwa nam so ama hanuoma bebre no na maame Samira Bawumia wono eye Ghana ma panyine abede chire ni toto mucho Dr. Bawumia ne ho kani maame Samira chire mu se enkura ne ye emma ensoso wose etie wo so ne wo so adwen chire na ne nyina timi aboa me yetimi ahwe na ewiem sa chire no so yetimi asiesie nuoma na afi no ya sanso enya sede na first na tie no sanse sia no wo no ma sa abrei ye nsuo to odwene ho a wonte ase zitobre nso beduru no na ewie ebo ya na ha dwi bebiri katafeto so mieni the founder and 70 people enso ede agu the founder and some awoto anopai wono so ede eba ye ebi enso enono na yi ba ku bia wa ha o se akokono wahunu page 7 no okay. The founder metro lines mu kra me ene em se metro lines mu na na muduru ho no mo ne nyanduru so muduru ho no mo beka e bia kwaku na beka no ya se akokono boae boa nkrofo no animi akokono na ne brofo ye den akokono no e ba cho me nko sa rehearsals ne sisi ya secretary na mfa na just want sukura nim area Mospulu akokono ne design Mospulu sana o kana na say wo sa he na ka bia man Mospulu spell my ana mo koyo ma de MOSPUL wana wo flemu bro fa na say fro wana ni akokono bro din we dey quiz kese pa o ba ni bro din wo ho but dudo na ni bana mi ni se ba bishia akokono bro din trekese bishia akokono bro din aka ga fe bai na anemia no pa den ya de mon kam kakra anemia no I'm friend saying nyanda ya Apollo no dabi anemia emuyare ye betai sisi mu especially omo de da fem bare floor sa no na iso sa no ya na cement so no we no omo ya de ayi din nkasa bi wo ho no mo de ma no ntina se sa anemia no akokono sasa ya de wo ta awi akokono ai akokono ne bi wo ho na se ye nya petition no abe mu twabe ba so ka se ya mu de aduro e de gugugu so nse se akokono dabi akokono ne de ono obebe mu a nse mo wi na ada ho no ma e pro no
aha e proba no na akokoro be jolly ono ba na domuaba aha na fiasa na abena ye nwura I see abeso mfa so do na se wo se nyina de ho je akokoro no ne wi ye rade na okonya tama ika abe no ototo pa wo di prai wom na ototo a asene ne saa no na onya makodi chi hu a awurade nya se de ya to kokoro saa na abebefo na esi o de aye kibaba unya awokunu bo awurade unya no ntiantia bese aduonu na wanya dokono wam ye twimako no awurade hye na asomodwen so e akokunu do sibo ma ya asomodwen so ma bi da oh okay asomodwen but akokunu sa akokunu na be ya asomodwen no ono usina na abo ono de abani nwuye no kra no no ono no ba dabi o but nyidim sa akokunu ne ya obe ya asomodwen dabi akokunu na be ya asomodwen akokunu ne de ono ne de aduana aye yi no pro no ena o babat ayi na asomodwen no wutwa abani nyina no unya onu wutwa abani na unya wutwa abani ukotwa ani abon se ono no wapia firim I see ba me de me ka say akokunu no dabi ene ya ebinom dane ebe ye we no but de ti ama me ka say nye on se nka ebi akokunu no aba wie no ena wo benya asomodwene de a ena ka ebi aka de wo kan ka ebi me no be ya adwo but we no asomodwe no wutwa abana ni mo no ni nyina no ena wo nya no saa ba akokunu ne de abana pro no ena akokunu no be doli wo I see asomodwe no so yo free hin na eba omuni de minimo obe kwa ko twa nu be bie ba bia ye twa so no bo nse o yewo ayi bia ne ye kire omo ane de aba hye ne nan ohim sa na secretary ya go fun ai na so ba kayo ayi obi pese mami obe chire ma okay ni o me chire o me boa ye ne e obi so de fa ha e bia na akokunu na o pese obe boa ye wo ho ni mara obi pese o chira akokunu so de bawa nti di ofre ba no ombra na se nchiremu no de na mo o mechiremu nchire yen se tiefo de o mo ya de wo sa de ye no ho enti e de se obi pese obechiremu ma me sanfa ba ko nso ntu nanim yesi ye ka se brichie de ade brichie obi aba pese o chiremu ho okay obi susu gina so a mi entie no e ba to odin ba bia ka se free wada roma hello Nana, you come off a dente, offer your dente. Oh, okay. As from Laguna to Nkusiama Dani Akoko. As from Laguna, oh, okay. Over Tunkusia Benema, not Dani Akoko. Oh, okay. Like the teacher said, oh, okay. Okay. It just said, I bet on me who says from a journey door soon, one just Akoko be womb. I see. Offer already on your side, Mr. Wayne. So, see, I can say, breachre at the idea. Yes, breachre abo. And that is, I will be an answer as soon as you the general penny if you're not with freelancer. Now, you to go open the with breach. Na openi audente said watch him there atias you but sa word breach no as trying saying and look at the catacomb be them Philippi near the church TV and the so what can I make an Matthew was here. I see openi ma yenase why are there kwaku anim kusi so watch ya pa Yate. Yeah, that's. Oh, there be one can say, ye. There be a cat. One can say, I see. But Obi, oh, too bad. No be so person, so much him no more.
moya de waba you ya na okay e don say asomodwene mu ne be ma ya kokono oh I see but o sign akokono so sign to me dane asomodwene we so fresh me pa chodi be akase free Mgaze flat masene apani yenti we mpacho akokone bluff no ate kisi se adeni ba ku fom na kasa no akokone bluff no e chronicle are said we bubu ni mu ni nti no kasa na chronicle dia yi Bible mu chronicle na said dia ya bi enye chronicle mo fani dictionary okay yati ampaso adwe ni ba ku fo nsutiri mo ampa enti odo abeka no rofu din di amamo mo hwehwe chronicle we wa to udin ni ba bi azu ka safi achimadi asa fema jeni mbuati eje mbuati wadaro wa mane akokoro die ono ya dala somoji oh okay somoji tu le bia no beto akokoro no onya woje ofunta ba ewa abene mi anaka abene mrenken so no bebie no otim ansana inside no a yetwa beno ma beno ensana ba no ebewu no nani ma bete na akokoro kasa de obi enim ni pare ba beto obi o ba beke abedu ido beke bia akokoro na dan somoji do ka jani beta bebu beke nti be akokoro na dan somoji yate ya das papa ya chia achimedua safo so eti ado no oso atwa be emfinhia duonu big akra hu ba bi ni bi enti ankofo fra na efre no e ba je odi ni bi anso kase free everyone going to kase fra oda unso atwa be ara mi twa be okay eni yenti mama ne minimum abo ni woni akokoro ne brofu din o say Margot. Yeah, Margot. Say gogomi. Akokono. Me say friend Margot. Margot ya gogomi. Margot na say no say gogomi. Oza udi gogomi. Ade na dani phone ni no. Say no odi lo bi azu kase fi. Ya wie. Hello, me tende. Kofi boate me kase fraction so eta. Star B yenti o. Hey. Yo. Ebi mo say, yambani fo ni bi say akokon ene Daniel Somlode. Yo yate. Na uko try abe fresh. Even ya be no krampo ne bi wo hono ma won for ye. Anase wakwa wi a wate ba ku mienu no. Asomlode tumi ba hono mo. Abene nso pro na akokon ne ba nsa no abe Daniel Somlode. Na abene employee na ya den Asomlode ne ba hono. Enti omo ka se akokon na Daniel Somlode a meni omo nya adwen. Adwen ni ba ku fu tirim ye da se. Wo he ndimi anyina so ye. Abusia ye srem mo ade no president Danny Phones. Ye srem mo mi emfansi ha. Da bon krata na enkomo yi bebu mu. Na mo akire se mo ne ye na ye ade no. Last one. Odi ni baby akase free. Problem ka se so sene for me na. Na she enti we. Power temple for say open Saturday Asomlode. Ono na ya Asomlode. Na se uska bena. Exasa Asomlode no pense to tinti obe wabenu. Oh, open sapa to be wabenu. E ti sanyi na ko se kosia eni akoko wa ne bi ka ba fe. But you na kana temnesie. Nti akoko Oh. When me anche na adwen wie. Me ba chodi me ba kase free. Me do ben. Eja ben yenti o. Akokon profo no. African palm weevils. Abotre, nyabotre na bubo no wan ma yen. African palm weevils. African palm weevils. Yes. Weevil WEEVIL. Wabin. Yemo yensema no. Wabin. Yeah, that's Eja ben. Ma me mbisa na sem. Eja ben.
na ko hu wai so no so bebo African Palm Weevil. By the way, me okay. Some kind. And on fire and some bomb then you say abro for dino. And then Africa anya word. Ade ba ko pe akokono na okuta 3 abrofu names. Eja be me na ase. Samrofu ntwabe. Emrofu mutwabe. Azomo no nsa. I brought that advertising. No, Ade ne ya dane phone this. Yeah, Fabi take on yes, rewo. Yeah, Fabi can. I want the na or build the point to be about akoko ne Hello. Hello. Me pass odi baby akase free. Yes, I open you to do here mo Eye pass mpedinfo ne. Opani enti o. Akoko no. Asomoje ni onu no dane akoko. Onu no ko abeni ni hu akoto kusu egu. Ti abeni nto se ebewu no. A be pro no mo so adole. I see. Adole akoko no. Okay. Na ehe fan ya asomodwini efiri ba. Asomodwini no de. Asomodwini se asomodwini no onu no ya abo a wotakra. Oye takra abo a. So tutu. Mra ubecha abena na so ucha beno. Omba. Abere tukusu anu ede. Egu akoko abena ni. Bagba bia o free bad ya mu de wunim. Daddy, okay. Yati ya dase papa. Also kemra mu ano. Mo amo frefre na mo fa nche yen. So interesting. Ya da mu nyina African Palm Weevil. Ai. Ya da mu nyina ma se ma kire se mo ne ye na ye adwuma no. Sure. Nti bibi ni na kire ya adwene so an tenten mu ewura mu ya da ma se papa pa. Nya mi nhira mo. Enti de bon kata ne se si. Si ye de anu atwa so. Ai. Ti den se fa bi kan. Ya da African Palm Weevil of one as omo ya de. Akokono wow. Enti akokono brofu din ba akono se ye friend Margot na nya Margot. Nya Margot. Margot de no ne ye ayi gogome. Ai enti eno no. So no so ye gogome. So bu ni mu. Na wasenka oye no ayi gogome senior. Na gogome junior. Na ka na wasenka o freeway no Margot senior na ka ye free gogome Margot junior. Because we so because of sasa bi blame na sa asomadwuno wonti ena mo de African batan but ye mfanka ho te Palm Weevil sa Palm Weevil dabi di African yes abofro mu ni bi omo ni bi yankopon hira yo ye ni Euro Palm Weevil abofo asomadwe omo de den omo we amore papa dabi obroni owa asomodwe ye hefa no be fe Africa e se ya ne de be ko aya omo tufia owa akokono ye he ya no be ba be fa but what do you say aside akokono na chini esa wa abo bi osa akokono but no de ye nwe ya no mo ta hihye eja yes yeah yes omo kwa da omo soso cha akokono no yes mo men try no hwe bia wi o obawi no so ahwe ani ubetimi ahase na ye de udi ato so kwaku adi mkisi inventor dude ada ya yan try nti titani no me sa abo no so din de wo ejam no titu ni esa ene botoja so pena sa amua ni piepie omo nyina omo nyina ya abusunya baako omo sa kwasochi omo nyina ya abusunya baako enti we ade Palm Weevil no we so betimi ade ebia so odiam enti ya do mase papa ne education kakra o ma na koso ama ye nyina ma me na mo so mase ye kodi weekend no obi a ndi ni lemu obi a le sa di ti sa obi a di ni obi na tikem na all kind graphic obi so trinchaya na obetwe no kwanhwe ni di papa ne
no abajo obi ahwe ni dim o de ba po body obi ahwe ni krata mu on so o bobra na o di ulem o ye de o krape o ye de obetumi a eboa wo o ye so wo siansia be ha wo eno na e de o ha ne de ba no enti mame na mase ana adwen komo bi wo ho David obi ekodi ni lem okay nti obi ani lem weekend we na sum bi ya de yensa beka okay ba du be na nsa ka bi anu atre wonsa oh yes sa no ni onua do no yes esiwa no na sima no a na de adidi jani emuna ne nam na ade no so ka ho ani wayi wanim ye che no ni ho ane de wo de ato ho so ati ase yes we ni wa ija wabo da bi uyi wanim nko ade ye nyawabo si wa ni wanim na ni wa de a ende ode ato so akona Allah ewura di nyankopon wa akura ma kayo che for mumra Facebook live na mo mehwe palm river aka akokono okay we roasted palm river aka akokono ya toto aka akokono ya toto akokono ya namu we ofo ye didi dokono na dey what do for be ede odi ankwan a na aba ya kan say aye sochi ya gugu ani no enkwan no dey fresh ana so obe ho ansa o dabi fresh na no ho wow o ho dia na che we no ho dia obe we no na ba cho obe ni bi tiemi a omna bi nne na mento na ye ntra nhwe uni me bi ede aboa we ni nyina uni me bi ede ni ti ho kaka dey ase che no ewura di nyankopon aboa we palm river oh wow acho be twani bi tem na so obi on famra ne meto ye beto won famra bibire ye beto yes ye be twan ne palm river o ne no anso nya din David so no anya isi an asema kreni no isi ana ben misty mi na fe wahwie gu dokono no achi yeah, kind of ba. So ati ase e orokodo hwe we kim se broni aduane odi ato en omo no madidi enyefe omo no madidi enyefe kura we kura se kura wa anu omo ya kwaduro omo madidi enyefe oti ya na na zapenu aye je kan na mase wa ma de na do me kon papa mame no ma sineja yentwa so ewa ha me pa cha ohye ne so maache eno ni jumedi ni din sima aduasa mienu pepepe ena abo apa no pa no nwotwe eho ene eye fiada eye boja ye na se ne mutai etie ye no efiada de ya na enhyeda nya chinchere etwansa efiada ne yejamu na bibia ne na mu bi ni awoti ye na ne na mu efiada no enya chinchere etwan yejejamu a emra nya dwuma fiada ewo maache so nti ya na wa hye ne nso de amame ye de aseda de be ma boafo wo mo da roma efiri juoda kopem efiada no wo mo efa yedwumadi ayedi ofia no ho ka maache no wo mo fa ho ka na yatimi de abrew Frimpon Enterprise enene aseda no de edi nkan ye de kwa ama no Frimpon Enterprise adwumawura ena wotai efre no Frimpon de nyamianim no kuranie oba mpotem ha no mo a eyade se nanim tie ni nadwuma den ni adwuma pa wo ye nti ye nyina age atum se ye frɛ no adwumawura a wo bɔ adwuma papa Frimpon se men kan kyerɛ se wa bie provision store o pɛ sɛ wo fa niema egum na onsoso tɔn na wunya mfa so bibre no ade free so a Frimpon se anɔpa yi men kan kyerɛ se fo ani kyerɛm ɛwɔ na kache hɔ ɔbɛhwɛ aboa wo ama niema akɔso kama wo ankasa nso personal groceries ɛna wo pɛ sɛ ɔkɔtɔ ade kɔ fie a ɛno nso so wobɛtumi akɔ hɔ nsa bɛka a free mackerel edini na mu ade call cooking oil ahodo no ne wati di enye papa ye ba no eye tomatoes no nso a tin na pepamu de ni nyina ewo ho ye ba no emu nso a ye local rice ene o perfumed rice na ye wo nketwa adantemo ene akese ewo ho no mo a won sabetimi aka ni nyina ebi ye ba no asikyire nso a eno so saa ye o bag mu de ye wo no lonka sa wo peka apon so a ye besa ne kama de amount biscuit breakfast nso so ho nioma from Milo nido cowbell emprempra de ne de wasem wana ase broni wontade me pa cho bebre eya na ade wani akyerem ewo Frimpon Enterprise de wo pe bia wonsa ebetimi aka ne modern bonti yese eye odan mo kese wa bebie ne nkrabata ne bi ewo eye kane GN Bank dan no mu
ɛwɔ Achim Odan Mobile ɛhɔ no ɛyɛ drinks ɛna nsuo ɛna yɛtɔn nti dwumadie bi a wodi a wopɛ nsuo di aso ahɔhoɔ no ɛwɔ sɛ wode w'ani kyerɛ mu ɛwɔ Frimpon Enterprise wɔn nsa bɛka no nyinaa ebi ɛyɛ ano afrɛ yɛn wɔ 0244897525 0244897525 ɛna 0206473953 0206473953 wofrɛ saa number yi a yɛbɛgye so na nkɔmmɔ bi a ɛwɔ hɔ no yɛtumi ahwɛ adi na yɛfiri hɔ no mu a yɛmfa sedane bi nso ɛnkɔ ɛmfa ɛma Jubilee Hospital sɛ menka nkyerɛw anɔpa yi sɛ wopɛ baabi akɔgye wayaresa a ɛhɔ no mu na wɔ sɛ wokɔ adɔkotafoɔ no anim te nɛsesefoɔ no nso wɔ nipa ho abotrɛ wɔn mu miamia mobile phones ɛna anigye sɛm no sɛ wakɔ hɔ no mu awie no wowɔ wo fiaa na ɔmafrɛ wo hello na ɔbaa bi ne voice yɛde bɛfrɛ wɔ no okon bedo so obeko check up ewo Jubilee Hospital mepacho outpatient service na ekoso inpatient service nso eno na yeje oto ho no na afi ya down kakra lab no nso test ahodo ni nyina bi koso pharmacy aduro bi a yatra ma obra ho antenatal care no so saa ma menkwa homa no so nkotin komo we mfiri ho na me ba ye metfoa Jubilee enkomo no eso yani owura David Kumi Ado oye executive director Care for Free and Fair Elections Ghana. Yene no kwatwetwe enkomo. Ye route yen kan FM sini mache. Bejo fuminya. Na apumbo ko de. Na me adom wache yenkwa ebeda na se. Me di se musumo ho ye. Nyame adom ye nso ye ho ye papa. Meje di se anamuntu a yera Alan etu no wani edi akiri. Se wani di akiri a initial reaction to eno ene sen ansa na yabaya asem foforo so. Yo, me da metia for you. I think say Alan Hansana obey train ni and make that decision to withdraw from the race. No, he outlined certain nyema a man not take that decision. Na sa nyema no ono according to ono ne na dream no in 3 years. What party ne kind call party ne kabum so emwa. Because a go back on the Wusia back on and I can see a basin a conya better. I say I can see I should be pa in Cofono and a dot one becker say a penno. Na on the bois, I deny na ye the pie will be ye poncha amount for ye boa amount for near 1 kikahono. Ne ha drink a car. Now, according to Ononos, or say of the let's say. And penny form would be election no is skew at the end to the advantage of one person and also there is no fairness in that particular order. If what he's saying is true there, then I think that what it was back on at the end. But on the other hand, maybe you be a meditum say oh is so done. If you are going to now go to baby now my reasons. And no ya dear obia bit me aye. Oh kono so feel say oh the dama could do one shot na I dare marry into say oh try any and I said the encafe no more and into uber chance and no could be now my reasons are. And what again? Ubit me a coso na I can see him. Na near my coso I am buano. What show akoma party no ma public ede sani mu eni nti on pese onu ni nti ode obi ankwa mekwakoto chacha na menya any party we are enana alandom yoko 2020 elections that enko for 8 uye and yes our party na alandom eno kra ne ma onu nso bi say question bi say when did we get here onu nso bi say when did we get here after the elections? No, if indeed we'll have to take Alan serious in the things he's saying now, he should have spoken against the things that occurred and called the IGP to investigate and take action. Because I mean, there was a 15-year-old girl with her O2. I born it all. Man says Alan can't wasem. Now Alan Kasa and the Krana a because okay
University of Ghana Legon or more prime minister or more I yet total pipe amount putti any kitchen sick I or honey never said I can raise no be. No, and I pray. One a yen there and a sign money see our political party primaries move. And if he act as if today in the first time near on Wednesday and one and into or chair time there, then I'll be very surprised. I think, sir, if he had come with some other reasons, that would have been fair. But this particular thing has been in the party not today. Now the constituency elections, any regional elections, no, or maybe at the friend saying register, you could see what baby say, yeah, mamma, and so many. You cry to about social media, mamma, cry to like it, and so move in room now to me, but show they won't come on. Alan Carden, I was that name. And into a boy, we no. I and the Wabe can say on one cassa air cow. As I said, one cassa out the choir out the vessel, no one resolve that problem. Yes, and because they have Clement Kuyima Wintino, or your over the cassa, yes, it's your young one, it's your dream. And the one cassa chow, one they also would watch it out. For me, the reasons he had used for pulling out has been with the party, not today. This is not a first, and it has been there last year, this year. It has been with the party. It has been with the party since 2012. Was I hear call on in and call primaries now? Ujama and I say or almost Namena 50.1 now. Ojan so uncle now Nana you are not so Akobino. It has been like that. I see. If there's any other thing, he should tell us to know. For me, I'm not saying that the customer. Obi papa, Obi kunu, and they are paying no. It's very, very bad. It is not good in our body politics. But I'm saying that if it was good yesterday, you cannot say it is not good today. So he should live with it and then continue with the contest. And yes, sir, if you are condemning what is happening today, you should condemn what happened yesterday. And now in 2020, go for 8 no more, you know. Obigiri wom, Obiba wom, a man for Mammy wom, a man for Yan wom, 8, and you come just the Kokotriaba. So one can once a man there, he's not justified to be making complaints today. But man can want some endra na eneme who say enya. Is what Semika, Anna? No, over to Lea Kawasan, but we also have the right to also question with genuineness in this particular matter. Now, Aqua say he who comes to equity must come with a clean hands. Obviously, yeah. Mayena say na Yemra NDC, any amonuku 9. Womo so na muntu a womo etu. Mo de moni di achire se abatwo bi ebeto no emu beda ho. Peri ye beye adwuma no na enkomo yi mo na wose animu di mo te say NDC any other political parties ana muntu say no matu no muso mu say you're welcome that particular steps and our step political parties need to because on him the BIAT we are walking a tight rope. Many Americans say African countries they try and we share almost Sahel belt near one Kekau, Burkina Faso, Guinea, Mali, Chad, Gabon, Niger, na ku esi hono. Democratically elected government na yetugu. And the reasons adduced for this particular action, no, ebi wo memu ha. And then say you can electoral commission as any. Electoral commission will serve the interest of the people, and you want kasa who interest na will serve. You shouldn't forget, say, amount for taxes, any running commission, amount for taxes, any editorial emoluments, Emma electoral commission in penny for editorial salary, Emma workers, no, and in city mamma form ticket to our canon, so we are near ma, to their detriment, not so more cassa. I believe that the honorable thing to do is to listen to them, because a government that is not responsive, no. Yes, amount for a NGD was a binding. Electoral Commission, a democratic institution. It is a court, Supreme Court,
now at the say NCC any one keke ho and one amount for share and na ye di church ye democrat no na elections may be a democrat in him and internet a institution the vanguard of democracy or memoir. How then do you act in contravention with what the Constitution says? Constitution, Article 42 of the 1992 Constitution say, every voter, qualified voter, is entitled to be registered. Then the man will be a qualified voter. Constitution let's say with the 18. Constitution let's say why you move down. Constitution let's say you are qualified. And then you are entitled to be registered. And then there is no law, there is no creed, there is no regulation. Etc. And I undermine that provision in the Constitution. And in the Electoral Commission, it contravenes the Constitution. The Constitution, all the registration of district officers and one. And then I say district officers no go for and a bit register a day. That is one. Second, go for do sign no between two coin. I could be a district office no and so much more register. Two, or my muhano and what's the at times, meaning almost be 10 city part the real dower seven. And yet, the and in this only Paco and Missy called the Fakao Electoral Commission office war. As I say, to me to Abba. A junior war Nintia ye registration our polling centers, ne say. Yet they are then air brew, yet they bang. Then the be bien ye a coincidence, amount to me and register the way to me to Abba. Secondly, no polling center because opening the deal to Abba. And until I want to register here, a one or two be about to one, Okoko to Abba. Into only Pakwa also on district office no or a new voter. Obey your day, you will say, I don't mensa polling center and I met to Abba, and now could you mensa polling center and I met to Abba. About 1 minute one on the Bakubeko in cycles are time in the best no, over whom be the auto Abano. Now to Abaneri. And into say electoral commission I can't obia account. The conscience of society is speaking. That's electoral commission say, oh, yeah. Then the second result, ASA court. And into I do more for me, almost for two, almost for a giant, almost for a second, no, law court no do many channel. And a part of your democratic process. So. And into no, the bomb bazo. Okay. Ma yena se nchirichirimu no susu mu ada ho kama bibie ni a yebesa ba wonchen bi mira. Ora David Kumi Ado executive director care for free and fair elections Ghana. And yene kwa twetwe nkomo no before yene ne ba kwa akobon nkomo no na yegusu a ye di nkomo kakra wa hanomo ede amao ni nyina efa Jubilee Hospital womo eniema hodo a womo yede boa omanfo antenatal care na maka kire e koso postnatal care wa wawie akire nsam weyi ene niema hodo bi e ka ho no okwa ebetimi ahwe atu ho anamo kama ede amao sanso na maternity wo ho awo kan wa bra yebehwe wo ultrasound ECG scan ewo ho a ye hwe fru trisukosu nase ba bia yade na suma biada opeso ogu animu ase na ye twena pie na de adura papa ne tantan so ama ho ato no akoto abrabo so mepacho emema no so ba be cheke wo mo prostate level ahwese igina ne nan so anase sen na etie ye ba no wani ne so a wo wani ho hawo a eno ane se wo de wani kiri mo Jubilee Hospital ye wo mfidie wirempimu asiedu ewo ho no mo a ye de behwe wo ama wo ho atimi atol diabetes any hypertension na yefia da imi no kase sabre ya sinkonwa nkyerkyere ne koso dendenden canteen so wo ho no mo anuane papa ene ye noa eton ewo ho bra na wonso so bra beto bi ko dandan wo ho insurance ne ye gye ankrankra de ne ye gye aban so de ene ti de kura ubia no ba ye betimi agene ahwew odan boabo amantra etwene ne so eye bridge ne so ho no mo ene ye wo me ba to be free 0244 575799 0244
0241-787-5799, 0241-784645, 0241-784645. Numbers ya befre na anadwo da suo mu mpo na yade bi beto hye wo so afre yen na yebetimi aba beboa wo na yebisa se anemia edin ankasa ewotwi kasa mu a ewo hode ma anemia ne sen me sofo asende abasisi a ose eno no ye frɛ no mujawie enti mujawie no eno na ye frɛ no brofo kasa mu se anemia na eno no na omo kasa se owe sa palm weevil na ayade a ebetimi asasa ayade nti mu amoyare mujawie no mumoja awe o ma wonsa kan kokoro ni bi na o wewewe saa no a omo kire se betimi ayi e de free hono mo a no so ema ne bo eno no Pastor Simon Kwekutai anopai me ma good morning me da say medru a Tefa Senior High dia mamenchia headmaster or too much na ye hwe ni mu se headmaster so Maakye Foundation no launch no beba ase osofo ye be se da ba ho no mo official ba bi di dwumadie kese enso de amayen nti papa ye ba be ka kire officially na onso so atimi abe support mi ni apɛ obon SHS no so wo ho sanso na university mu nyina mu books say ye textbooks bi say ye exercise book bi bibia e fa de sua ho ne de wadaroma say oba Bloom's Bookshop and Training Enterprise ya wonsa ebeka nyina ebi afi ye ba no printing niyama ni nyina oba ho no ma wonsa beka bi enti wutie me printing press ope A4 sheet one sheet now they do dwuma ko printing no ho niyama nyina no so ukwa wonsa ebetimi aka bi and sorry ni businesses ahodo a mo nso mo pe story books and in books graphics ne sa magazines ne na sefo no de atototo mu table so ewo reception ho no mo so mu nyina mo mra mo nsa beka nyina ebi anu nso abie bookshop o pese wo kofa books bi gum na wo ton ne ya tete ne bo ne so ama wo a wo ton a wo nso nsa beka wa no e ba cho enkokumase enkonkran enkotakrade enko bebia bra achim odan supermarket ho ena ubehu ne yen ne ya chen se wugina Ghana Commercial Bank wo mo car park ho a uhunu yen tintin so na wanante aba frɛ Madam Eva ewo 0244 293632 0244 293632 and 0203 083731 0203 083731 eye numbers ya befrɛ na Madam Eva agye wo so na afei nkomo bi ewo ho no watimi ahwɛ na one wo edi ye de bi betoa so edi ama wo bata busua Endra ena Ghana Police Service ede krata ba monten so se yera bugri na abu sa konkonsa police tape bi aba bonten COP Alex Mensa enyo ono nko a mpanimfo bi aposifo mpanimfo ni bi ka ne ho obeka ye enra de bon krata ni bi ede ba ye se posi adwumakuo no atwe wo mo asensan wo mo brofo no mo frɛ no interdiction na se ye interdictiwa eniema eno na ma wo ye police ni no ya gini nyina afiri wo ho enti Ghana Police Service enra ede krata aba abonten se sampanimfo ni nyina ya interdict wo mo aposifo me yensa no a wo mo ho bon asem ni mu bie no ya interdict won ene ya aposi adwumakuo na san de krata afoforo de aba because omo ede sa krata aba akone ba ya omo kan se omo interdict mpanimfo no ase nkrofo bebre ni omo anya adwen ebinim nso ni omo ya adwen momu de ebinim kyerese da bi se asem ewo parliamentary committee animu a parliamentary committee no omo ahoden wo mutumi ekura wo mo eye equal to high court to appeals court enti se committee ne trans no odi asem no na onwieye na obi foforo nso so ekotutu mampom mirika saa no a eno no obroni frɛ no sɛ eye prejudice enti nkrofo lambaste wo mo pa ebi no kyerɛ sɛ o eye ill thought true ebi no kyerɛ sɛ timing no enye good timing a whole lot of opinions and sentiments ene Ghana Police Service asan de krata foforo de aba
a omo kyerɛ sɛ omo a na omo ka asɛ mpanimfo ni nyina na omo interdict wom COP Alex Mensa ɛne omo akaka ho mienu sɛ miensa etial na akaka omo ho ni nyina no afei omo san de krata afoforo de aba sɛ omo a na omo ka asɛ omo interdict wom but omo san aboa omo suspend interdiction no nemom sɛ parliamentary committee ni wi omo adwuma omo police adwumako no so be investigations interdiction no say omo san a suspend we krata afoforo aba but yɛwura bugiri na abu ne nsɛm wɔde bɛto mmɔnten na abusua ne asoa wɔkyira ɛɛba no sɛ wonya bi atia a wobɛwunu sɛ kuro yi mu nsɛm ɛwɔ ha ɔman Ghana ha nsɛm wɔ ha papapapapapa nsɛm wɔ ha mede bia metaa ka sɛ onipa bie ne hɔ no ɔyɛ ɔsoro abɔfoɔ onipa bie ne hɔ no asɛm ni ne ho meti ha yi sɛ yɛsi twa me a ubetumi aso bi mu teta bekeka bebre onipa bi asɛm wɔ ne ho but yemie yani ne yɛ de ani abutu nsuo mu sɛ yɛbɛyɛ de yɛ ɔman a yɛwɔ mu no sɛ wo yɛ de yɛ a wo ho atamfo dɔɔso but umia wani na why so resolute na why so determined na why so focused no aka kyerɛ wo ho sɛ ɛyere so kyerɛ so sɛ dan me nipa de but me ma famu de a ɛbɛboa nipa a ɛmfa ho ne nipa bɛyɛ ɛmfa ho ne nipa bɛka awurade agina tuo ɛne bɛgyina ɛne tie de yɛbɔ mpa de ama IGP we nu a wɔwɔ hɔ no ɛyɛ nkrofo bi na ɔmo aya na ɔmo pɛsɛ yɛyi ne di ne free hɔ ɛne nti sesi a ɔmo ahyɛ ase allegations ɔmo de ba ɛyɛ bebree ɔmo se wa moma contract a amfa due process wa amfa PPA or the contract na man and for 4 chronics ne a whole lot of some bebree but Black Sheriff can say be say who never hands in the air no hands into omo amashase enere we breach procurement processes enti ye twena abo so munyina so mutiti biso munkuku nkaka a wasa mo pehwe mo mpehwe IGP de ena munyina matu aguso je se ono na ne de aba ono ne sebe otamfo a wo kurom ana ode bonye ni a wapie town enti o masuru mu na tuto obi aka bi de kire no but ye nyina bedi adanse a yes me personally me reservations edifa IGP ne leadership style ne ho but then also nkyerɛ sɛ onye IGP papa oye one of the finest IGPs ya yenya omo Ghana ha IGP ya yenya no a MPP ni NDC omo nyina etumi ka sɛ we dey IGP we dey good IGP ya yenya no a opposition kura etumi ka sɛ we oye good unlike the previous IGPs ya yenya omo Ghana ha adan na Ghana ha ye wo esu ni ban bi a onipa otumi gina sɛ me de mra be adwuma yetimi tan no why are we like that emre nso ye ani atrans ne yahyehyɛ obi ba no so de be adwuma ne tan no adan ne yete saa momi anya saa o enti bre na mo ya na IGP ye gine dibre free ni nsɛm a na ye den ni amu ye nyina sɛ the ultimate ni si ye nyina adwuma free ni nsɛm enti si ye gye akufu ayi amradan akufu dampare ye gine dibre free ni nsɛm a na ye den enti ye mfom so ba ko bi na mienu bi ne ye hunu a empani sɛ de okonsuo no no ade ba hina ye mfra no ni ye ne nkasa are we saying say IGP ya ne kasa wontie enu nti e wo se yetimi painti picture bi de kire nkrofo se IGP we de oye sebi devilish. It's uncalled for. It's uncalled for. Yes. And I can say me personally, I mean so me 1 or 2 way bia I see say oye hu bibi e beboa say what dey police adwuma ni nyina say reform ni nyina is about ono no eno no ye be me problem
say ye reforming Ghana Police Service and yet Ghana IGP Akufu Dampare. Oko baby a na camera dinechi. Wonum koko camera danoso. Wonum nsuo camera danoso. Wo tamabofra camera danoso. Ni nyina no eye populist. Populist stand and as agenda. Obi anka se ye ntwitwa ne mfoni but eno ne boro so saa no a na ase police ni nyina ye IGP ba police ni nyina nya IGP ye won panimfo wo ho no mo a se ye se ye ka omo nyina wo se ye bo ma so. It we don't build, I keep saying we don't build an institution around one person. The moment you do that, no, the other people no so will begin to mama because almost ye nipa say aden yen nyina ye contributions there yen recognize na say only one person pena attention ni nyina wone so ebasa the other people no almost they are human beings, you have to feel for them. There are some issues you just have to instruct the regional commander to go and do that. Not necessarily say you fly all the way from Accra. No alcohol. Na IGP di edim kura poma. Yeah, IGP radio ya dio. Ebasa no original commander udum nija. Nani bebre. Obi anso peso obobra ko nanim. So what you say? It's regional commander nani suade hunu nyina so beko nanim na nka on retire region ho. Na nka dachi bia waba national. Na dachi bia nka IGP wabepe biadi. Na dachi bia nka wabepe biadi. But we wadwen se wo ba be yo si akwan a. Omonso ani bebre. Enti we ru mu no yem fum so ba akoma nu bia ye hunu aye no kre o police nim ye namfofo na police fo no ye kunu no wom ye nwia no wom ye yire no wom ye hwanhwafo no wom ye busuafo no wom omudi nkomo yete omoka yete. And it's no doubt about it. Say IGP because of so ye nipenti and I'm from so ho. But say ye penny ya. Na say oye a subject you identify the weaknesses of your leader and quickly you fill in for him or her. But you don't join people to expose your leader. Obi a good subject. Who said this is the weakness of my boss. And he always, you have to fill in for your boss. In a proper way. And just fill in for your boss indeed. Now, boom, until you fill in the gap for your boss in a positive way. Now the nyansa ni adwen ato ho. Obu a o defend the boss o ya na etan kra keke. O defend the boss o di na furu ni ti na hwene na bibia na o de awura mu. Ye twa ne se ten wa ekuru bi nsin. In filling in for your boss, you think about it and choose the positive one. Because if for nothing, also so you have a life to live. Personally, you have a life to live. Don't go and create unnecessary enemies for yourself. Could be a boss who can't cast a. Oh yes. You want to call you on one, or boss to beat me say we class me in small. Wako remote control one more sakeke. And an IGP radio say no, omwa a bear against you, omono, sorry, no. Nyonya boniba, bonidano, onto bomo bano. Abusia ma yenhwe homra ye ba ye to aso. Enkomo no bebre na ekoso e wa IGP no ho enkrofo pese yi na die enkrofo pese chese nsem bebre nti yi na di na wo ba na aye den. Oh ma memfa achim abuabo presbidie no entwam na ye nane ye homra sisi a Nyankopon ya adomo a 13th na je se ukuada ebei ena abuabo presby KG ena primary no womo eyomo graduation na idikan kra graduation ena eye commendation ceremony
ɛbɛkɔ so ɛde ama adesuafoɔ no ɔmo free KG aba primary ɛna wɔn a free primary akɔ JHS ɔmo yes saa adeɛ yi kama de ama wɔn ɛna yes ɔmo free P6 yakɔ ɛyi no nso so ɔmo bɛyɛ ne nyinaa kama de ama wɔn kama na ɔmo to nsa de afrɛ yɛ nyinaa se mmra mɛta wɔn akyi wonim sɛ Achimabwabo Presby primary no ɛba yɛ mfinhyia aduɔwɔtwe enie na ɔmo bɛhyɛ ho fa ho hyɛ fa no anaasɛ ɛfa ne hyɛ no ɛna wɔn hyɛ aseɛ with wei no nti wɔn to nsa de afrɛ mu nyinaa sɛ mɛta wɔn akyi Nyankopɔn yɛ adom a 13th na kyerɛ sɛ wukua de edi anim yi ɛna dwumadie no ebetumi akɔ so a Achimabwabo wɔn suku mu ha yi a na kyerɛ sɛ yɛ anim ha yi a ɛna dwumadie no ɛbɛkɔ so ɔto nsa de afrɛ yɛ nyinaa ɛtifia sɛm ɔsi holistic education, a tool for sustainable development in a digital era na wei ɛne ɛtifia sɛm ɔde ato so a kyerɛ sɛ we are not leaving any stone unturned ɛbɛtaa wɔn akyi na wɔn ɛnyɛ ne kama paa. Special guest of Anna no Reverend Raymond Ban Abeka ɔyɛ chairperson Presbyterian Church of Ghana West Achim Presbytery. Sansona main speaker Reverend Kwejo Dua Ejekum ɔno ne officer in charge Presbyterian Education Unit Achimoda local manager de ma Presbyterian schools abo mepacho na waba abetai wo nyina achi ya no nyina bɛkɔ akɔka ho na ɔmayɛ na ayɛ fɛfɛɛfɛ no wɔtwe bɔ paa mu kɛn na dwumadie no ahyɛ aseɛ ɛwɔ wɔn suku mu ha yi a Achimabwabo Presby primary ha yi a ɛno nti ya na waba aba bɛboa wɔn ɔngato nsa frɛ mpanimfo bebree no a ɛno nti ya na wɔn so wabɛta wɔn akyi na ɔmayɛ ama na ayɛ fɛfɛɛfɛ. Media house a sponsor ayɛ ɛyɛ Ahenkan 93.3 FM. Abusua ma yenane ye homra ye ba enkomo no aka bebre no a ye de betoa so ama wo. Ho ho ho! Empenfo say, Bembe nsin so man's no ham. So won sama born top and down correct. Na bibia dem a eye Enkasa Fabrics. Ai tie ni ye eye Enkasa Fabrics. Enkasa Fabrics the whole Ghana. So wo pe baabi a ye ton fabrics me kya material papa. Na de pam tade otimi se you. Efe na akono a ho na abeko. Enkra monten so ne ye wo. So wo achim dan ne potem ha. Na opese wo nya fabrics etu ne duduom ebeton a. Bra ne ntwa ne selewa ema wholesale price. Enkasa Fabrics me kam kire wo. Opam de akọ wedding engagement birthday party anampo eye se material ne da ho a na ehome asempetia menka ne tenten so what top product free Enkasa Fabrics a wan kasa no on kasa ho eye Enkasa Fabrics we echi akwan e wa Accra ana frayen e wa 0243 422 591 0243 422 591 Enkasa Fabrics say mam wo kede akwatia oda manso aboabo asene abo ani baby a wishe bia se ye pom ha e na upe fabrics papa atode a Enkasa Fabrics e hwa na beko enkran wajibe bia Anokwa se kasa adoma chede mu guahodo a spiritual doctor of the nation Dr. Abednego ya oda Elohim treatment center no wachim kede amana de pefe ampa ana o kan say ye nansay madam fu o ya chire he ya enya stroke ebuka dem no eje Dr. Abednego a anka ne besinye oyiwa ena da ho no emfrihia bebre ni a waye adwuma ame odeni ne se spiritual doctor of the nation prekope cheso sasunsun mu ne wedia ni nyadewa nyina Elohim treatment center de se oduru on mo a ayarasa ne ye mohu nyarewa hodo a osane bi eye stroke sisi yade awon entumi amba ana sempo enam nyadewa sawde ne asthma ana ulcer typhoid fever wo kidney ene ho abasem ana se liver jese ba ne yade bia free utisibesi unase se yesunsum wo se ye wedie ni Dr. Abednego ene etu ase ne maneji ho kura ne se nanum bo onya din na ne ohia ne se obeje wo folder 30 cedis na waje wo card 20 cedis sika bia kura obia no spiritual Dr. Abednego be hwew no ma wo so aduro oye free screening eye free massaging or the special FMM machine bia ba eye emasiatica owo bibia ye frɛ no Elohim keteke or the ayasan etwao baby a wo bia maren fi se osan ewo ndura ye frɛ no Abednego cobitus and afia Abednego prekese powder FD ajatum ewo drugstores bia spiritual Dr. Abednego echira kwan no ewo kede eho de efri duada ekopme fiada wo ye adwuma eno achi achimoda yawada de na otwemienu so bia kofodua legend hall yawada de na otwemienu so bia nkoko obuoba village ukwada na otwemienu so bia ho boso enum Fred Dr. 0547 10 83 93 goda no say ayara sansu ho
Pasi was in social. Now Accra University Papa Menyamawo. And one Heritage Christian University College. Yeah, what am I Stadium Nechi. Very serene environment for studies. A Dynama Heritage Airson. 860 a Christ-centered university. 24/7 Wi-Fi internet for students. Hostel facilities. 860 body shop for MOB entrepreneurs. And also ready for job markets. For best students need their whole business ideas. Sika Ama will be one Castle Numa and to baby school. Now a business owners. And a laptop. Really? Programs Ben Mayo. BBA accounting with computing, marketing, human resource management, information technology management, BSc information technology, and information security. Posaya BSc nursing and a Bachelor of Theology. Wow. Mature students 25 years and above. And to me apply. Afe Wasi, SSC, GBC, HND Numina. 860 is also running 12-month specialized master's degree program. MSc Accounting and Taxation, Accounting and Finance, MSc Human Resource Management. Accredited by Ghana Tertiary Education Commission, affiliated to KNUST and a UCC. From 020-229-8399. Driver, na fa me ko obode ensa wom herbal clinic. Na me fa mani coach amansa ko ka dientia. Obi ade ne yade ko hono a. Won fa ne yade ensa mba fie bi. Na onya na yaresa. Wo fa ni besi na me fa nko. Na so kwadwo ayaresa. Mo yade, wo mo say yade bi a ha obi a wo kwa wo mbesa hwe. Yade bi ti say stroke, hypertension, fibroid, infertility, diabetes, hepatitis, hypertension, sexually transmitted disease, prostate cancer, infertility, and asempo. Ujale na wuti ho saa, wuti ho gria obo wa kuhu mesra yade aka wa to dem yade bia helpia wudi kopie mo obo ade nsa wo mu heba clinic a wo mbeti ne te say ye yefunu yade ana wuti pai wuntumi ngo bema ana wo ba ntumi ngo oba wo ne bema da wo huntumi nsane wo bema wo de boss wa no agemu yade be ne ha wo na ase na atatai ana se wa honhono moja broswo ana wuni moja wani ase ye fita say ye nkrodo yade bia helpia obo ade nsa wo mu heba clinic timi say te say ye 100 cedis 120 150 ekwesi 200 Ghana cedis obema ho adura kwa akonom ama watimi anya wapom di amapa na se wuko yi folder wuko hu doctor ye screening ehunu ba bia yade ne hye ni nyina ye free mi twika wo krom ha obi afomation ya ne ho adanse enko an odie doctor no ya ade wa bene kwana kwaje ayalehwe obade ensa wo mu heba clinic ewo achim odan ada a eben masalachi so mills wonom pe number no 0532333372. Hey Jack, it's bookshop or pass what town and I won't catch him. Oh, Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Asemna Woken. Say it test books, exercise books, pen, pencil, eraser, adibia, a fa addition hono. Would we reach them Bloom's Bookshop and Trading Enterprise? On Sabekabi, you will book no any free crutch, ecopim tertiary institutions in Inina, and sorry, offices. And now we be bookshop kase and I will pay books in the Gumua. Also call on one sa ebekabi kai nation so. Say ye turn in doso pum sanso and I open back pa on sa ebetumi aka akim odan supermarket ye ni GCB bank no and edi enhwe ni mo frey was 0244293632 and I say 0203083031. Bloom's Bookshop and Trading Enterprise, mark of excellence. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Okay, yeah, that's say watche yen ama yakoto enkraba hyene nso foma me machi eno ni dwumadie no edin wo hwe wo bre no nso asima no edu enan pepepe ena abo apa anopa no nkono eho dwumadie no edin de machi ofra me obuoba ofori amanfo station edin de ahenkan 93.3 FM. Enkasa Fabrics. Ese men kan kire wo awutie mi anope se wo ba ho na wo de wo hawo wo de wasem ebeto nanimu a eye enkasa biom obehwe na watimi etu ho ana mo de ama wo a wo wani beji enkasa edamu soronko mepa chaw yesi enye sebi sikani ne yonko eni premier ni na premier ni so de ono eni ni otot ne ntade ewo enkasa Fabrics ma yenkodi nkomo wi mra na fei yento aso ye ne owura owusu Ejabin political science lecturer oko Kumasi Technical University ho
ɛna ɔkyerɛ nadeɛ yɛwura wote yɛn ka anɔpɛ maakye na pommɔkɔ deɛ nyame adom yɛn nso yɛ ho yɛ papaapa na anɔpɛ deɛ ba wo nkyɛn yɛ nante sie yɛ tietietie a yɛwura Alan kyerɛmaten ɛnɛ yi wasi fam ebinom ahyɛ ase a wɔn kyerɛ adwen sɛ ebetumi a anka wɔnkɔ kɔntɛnkorɔ 2024 abatoɔ no emu saafoɔ yi wɔn adwen kyerɛ nie wɔn yɛ adwen meda wasena mafa kwanso akyia wɔn a ɛti yɛn na nɔpɛ nyinaa na mamenka ne sɛ ɛnyɛ adwene a ɛyɛ adwene papa ɛnyɛ adwene a ɛyɛ adwene pa obiara saa bere yi a yɛwura kyerɛmaten asi fam no obitu ne fɔ sɛ wɔnkɔ kɔntɛnkorɔ sɛ independent candidate na wɔfa nkɔpere yɛmfa ne sɛ president no na nipa no wɔmfa kutupa ɛna yɛma sɛ ɔde ama yɛwura kyerɛmaten ɛdi nkan yɛ amerika no saa no yɛ sɛ yɛwura kyerɛmaten yɛ nipa a wɔda ekuo no botaeɛ a yɛmfa ne sɛ si n'ani soɔ no ɛberɛ dodoɔ a wɔde wɔ party no mu na ɛka wɔn a ɛkɔfa party no baeɛ a ɔka ho na ɔrebɔ ne ntoa na nneɛma a wayɛ de ama party no nyinaa no sɛ ɔtu saa anammɔn no a ɛbɛma ne din ne nneɛma a yɛmfa ne sɛ wayɛ wɔ amanfoɔ no mu nyinaa no ɔde bɛfefa no nyinaa de afiri hɔ no ho ɛbɛma daa ne daa nyinaa nnipa biara no deɛ ɛnkyɛ tumi gya biribi a nnipa de bɛkae wɔ deɛ yɛmfa ne sɛ ekuo a wɔdam foɔ de bɛkae no ɛyɛ obroni bɛsie obi a yɛde traitor tag no ɛbɛbɔ no sɛ ɔno deɛ ɔbaa mu sɛ ɔba bɛyi nipa no ama ɛyɛ abatoɔ ɔkɔ abatoɔ a ɛyɛ nneɛma mmienu ne wɔ mu ɛnte sɛ bɔɔlo a ɛyɛ nneɛma mmiɛnsa Ghana Blaster a yɛmfa no sɛ nnora ɔmo maakye no na ɔmo bɛtumi abɔ drama na ɛyɛ ɛba yɛmfa no sɛ party politics no bi a ɛyɛ mmienu wɔani nkunim a ɛna ɛnyina ɛyɛ nkuguo ɛna yɛmfa no sɛ ɛbɛba wa nanso daa ne daa nyina yɛwɔ negotiation ɛbɛkɔ so a ɛtɔ da wobɛdi nkuguo deɛ nanso so no wobɛfam no deɛ ɛnyɛ biribi kakra nti no yɛwura kyerɛmaten ma ɔnsɛe ne nneɛma a wabɛyɛ ɛde ama Ghana ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu na ma nyɔkuo a wɔda mu nso so no ɛnka yɛ ɔmowɔ de bɛma no no ma wɔnsɛe no ɛna deɛ ɛtɔ so a yɛkɔ yɛnim no so yɛ sɛ ebi a wei na abɛhu no sɛ ebi a ankɔ yi ama wɔ nanso so sɛdeɛ mpanin kan obiara ne hɔ no mu ɔne dwonkuo a adeɛ bɛkyi soɔ nti no ɛsɛ sɛ this time no ɔntie calm ɔnreflect wɔ nneɛma ɔpɛ sɛ ɔyɛ no bi na nneɛma ɔpɛ sɛ ɔyɛ no nyinaa no ɛnka mene no bi a ɛnka mɛyi sɛ mekɔ independent sɛ mebɛgyina as independent candidate mɛyi saa adwene no ɛde afiri me tim ɛfiri sɛ adeɛ baako a mɛtumi aka de akyerɛ no no yɛ sɛ ɔkɔgyina as independent candidate a ɛkwan biara ni hɔ no mu a yɛwura kyerɛmaten ɛbɛtumi de awu nneɛma no ayɛ yi nti na sɛ sɛ ɔkwanke a woda mu a ɔmama ɔkwan ama wɔde asom as a minister ɛfiri Kurɔfoɔ berɛ so ɛba Nanado ɛberɛ so no adeɛ a wode yɛ wɔn no yɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔde party no kɔ opposition wogyina as independent a na botaeɛ a ɛbɛba n'ani so ɔbɛyɛ baako pɛ sɛ wɔn party a wode mu no ɛna wɔanwini presidential candidate no nti wode party no ɛkɔ opposition ɛbɛyɛ ɛyɛ timopɔ ɛna nka yɛ so obigya no ɛnya nkaeɛ pa nti obi tu no fɔ deɛ a yɛnka saa nkwankyerɛ yɛwura kyerɛmaten na saa bere yi so na saa bere yi so na yɛwura bawumia ɛba contest aka a yɛmfa no sɛ ɛbɛba so November 4th na on the balance of probability no nneɛma dodoɔ no a ɛkɔma no sɛ ɔno ɛna yɛmfa no sɛ nneɛma nyinaa kɔ te sɛ deɛ ɛkɔ yi a ɔno na ɔbɛwu ma mentu ɔno so fo sɛ amanyɔsɛm mu no yɛwɔ biribi ɛfrɛ negotiations ɛwɔ hɔ sɛ wɔpɛ sɛ wɔbɛyɛ president na yɛwura kyerɛmaten de letter ɛbaeɛ na wonim sɛ ɛfa biara na ɛbɛn a wode bɛkɔ ama wɔn ɔmpɛ mpanimfoɔ a ɔmani na wɔnya ɔmo ne yɛwura kyerɛmaten ɛnkɔtena sɛ contest no ɛbɛkɔ soɔ no mebɛkyerɛ no ayi sɛ nanka yɛmfa no sɛ nkitahodi ɛkɔ so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛwura kyerɛmaten ɛbɛba bɛyɛ de running mate yɛwura bawumia ɛpɛ sɛ wotumi ɛwi no yie a ɛberɛ bi sɛ ɛnka akyi ɔmpɛ nnipa a ɔmanim wonyam ɔmo contact yie a yɛwura kyerɛmaten ɔmo ne negotiate ɔmo mfɔ so na ɔmo mfa running mate ne ma no yɛwura Kennedy
Baumia Oman leading the campaign man in case on Pulusua Oma Yura Kennedy in leading the campaign man make my cash was a Baumia Ebenya solid Chimwa obiting the president. I see, but only Nise one can so cry won't fat to whom why any CCA and Nuna can be because we let Ira Alan what Shoddy Bab on Tina Waka womb say I say penufo no shed that pa and I know ye now more yes or maybe fever or nipa bacope. And then I'm fat to me with the ma ye uncle ye the otherwise. Near now, Walker said was said Okani as I too obvious. Said Baumiana, Ewini, Abano so cry and 2 year. I didn't see the Yakas about Umia Mumuna, Wori and one contribution crofomra, not young fam fatuon called the other side. You know what idea, men or men, may kind dear, and reality, you know. We are quite November 4th of the band. Idea this, you know. And then I shop one out the 2 Linear. My year will be there. Among your summer, you will be wrong. Obia, a few on more, Obia, or your Petonaba, and not the Mr. Come my young through the item. And Obia so point here what it is all the support to candidate to be out here. Put me near meaning field, but Oko could not be a dear. Now one of the Yakawan not to Catra. One of the baby original crown and come on for friends to say, I have an original. Nina, there's a baby original. Hono ayam penibia anase ebia wona wakwa kempina for ewuni pa ekwa kanti ni enti wo electoral commissioner of Ghana electoral commissioner of Ghana me pa chewo oto aba nenso electoral commissioner wonti me ma bonten be kanke me to aba ma party anase me to aba ma party enti won be dio dan wonti me nka o ma mpani ani ni ministers ani MPs ni na no obia wo ho kwan se wotime kire obia obe support no enti no se MPB ko ka yen to abanko ha minister bi ko ka yen to abanko ha no mo a edipa no o forto no a enye yie ebe ma busuafo ye wura kyeremati ye ka na asemi o kan yen fa no se 2008 abato no yen fa no se edipa 2008 na national election e bai omo de no course 2007 and 2007 abra ye to about 2007 na that time na established candidate na ono na we wan na enye ye rachramati na enye ye rachramati na eno no obia adi na nibu na obia adi na bu se ye wa ko for support chramati ana nye sana na sa pepepe ya kai power legon sika yesun ya na mu a na ye friend alankashi and you enipa na we established candidate no enipa na wo wini no established candidate no obomodin akoya na odi defeat establishment candidate there be buy and at that time no what they can say the establishment no obo candidate anybody nya also fancy and why ntimi elwi enti no ye eno ye one fourth wa obi na wo that time na we established candidate no obi timi find here the established candidate no you right marking when we but this time around here we want to be on fight SBT the established candidate no in no no be a fourth one and me message say obi so can say about why you told you or agate etwemu intimidation violence in say about one minimum mo can say the family say about one be nya ma ba ku ye bia se anko yi mo ma yan konde attack wo mu nipa na nipa ho ye no ye condemn on that attack no in no authentic thing then so make say 17 places and I say venues are ye to up and ye ba ko ke and I dey we call so the influence on the voting ultimately can say bibia e ke ye nipa na obian fatuansi obian so ma akire nipa omo kanwa afama ye raba onia intini ye wachama ka won ye no ntu in democracy no kan kwa ma wo a esese wo accept the fact say abusuafo anto amame na ye hwe de ye beko ye nimu a ebema party unity abam na pa waka party ni na wo so wetimanya role bi aplay wo party ni se de be ya omanfo no so benya development e de fi party wo and no intini abusuafo
bibia no one match say yankohwe ebia the other side say ebia nka yewura ba omia enkoye ebia chamatin running mate obunna akọ contest na uyo bia ohwe nyema bobo ba no hu se bibia na me se obia tie nia trinity ase me kan say ebeye better say yewura chamatin enka obetia se no waye the running mate no because na can then to beat the person with from a traditional young fan say they can't tag and bent on removing that particular target or more opponent at the bomb say their campaign and then they are bent on removing it. It's no money is difficult say so that was the advice here. Now you can the mindset and the vice and and their wife but truly a year late name me think cannot acquire children say no ko doson dia anu na dama na ye late no e ye late na dia na political party NPP no e na omo elu super power no it is omo ye ntem amakasa na eto etwa na so omo ne kasa na in this game no you have to give up something na ankoye say the establishment no ibia ba umia eba be win no omo emu no omo ta akwa vice and so agree na the other side no aboni contest die ni nyina no obia enya hwebia and ye no dey make my country was there omunya that unity na empanko okay the best say omunya candidate na omo trade the vice no na the others no omo form nyina amla on a round table in some meeting yes we within the shortest possible time one they will be heading towards victory. Okay, my final question would be say now no oko social media so obehunu na flyers be roli ewo ho in the name of say Iralan ebeko independent political party bi kraba yi flags ne nyoma shase a APPA United People's Party ho be hia say Iralan obeba abonten obekasa de afa ho ana wonya ne saa na as usual ade a it will die off. And Omra Bontin, now one back in the free Tanyama Air Force One. If you say, Mumma, you really 2007, 18, and for 40 some war born say, now what's working on the free party. And because I was showing resignation letter, and only I get buyer and then all 4 rounds of crown, and for 40 some war born. It's way so soon say, on my HR. Next is acquire say any next is a wood movie and way so air course and you know we know buying from the 2008 you know acquire say obia 1 year committed to the party the acquire the manager the menya party no bibia enre in term no oba bontin e be twene ho e di free time na air course say yes political party na abab wa no ankasa said the bear will legacy will never obey within the party, the bold year, at least, Dino, and who Benjamin, every day, year by year, bringing an year, yet the sea gatekeeper. It's a political party, I don't bet 20 years. Hang up there, or move fine Kyle, or any someone, a double one. Yera ma yena senior fancy abibia ni ayebesa ba wonchen biom. Meso medamachi Nyamin Council ho yani wura owusu ajaben political science lecturer at the Emma Kumasi Technical University. And ye ne kwatwetwe en komo no me pa cho wadwen kire obetumi dia ba 0594841044 0594841044 ye bekin kan kama at the amount ma yankoso a ne yemfa seda no bi emfama enkasa fabrics omo na migusu ana me kon masem enkasa fabrics se djumedie na wo ba bedie se ya ware se ya bedin to djumedie bia wo bedi a wo se wo siesi wo hu yie mi hu se madam wa represent sister wa represent ana wo ankasa na wo nso wo di djuma no se ebe yerim guase o se ebi a wo ye wedding engagement na atade ye hye ntoma a wo hye ye fabric na wo fira ye kenta wo fira ye ye beba na nipa be miensa nan num nsia obi a hye bi mo kire se echen ku a na echen ku se ye anhye da mfre mo se atade a ye be hye nie eba sa edim guase ebeba ko enkasa fabrics efiri wa ware na hyase edikosi na wieye
yɛbɛmo atade a wobɛda mu soronko true and true obia ba watade ɛhyɛ no woda mu soronko ɛyɛ enkasa fabrics wode ane sɛ woba wobɛka kyerɛ yɛn sɛ me color nie asa yɛwɔ materials nso so wɔ hɔ ɛno nti designers yɛ mo nso mo pompam nneɛma ma nkrɔfoɔ madaroma akwanya kɛseɛ no aba monkɔ na monkɔ totɔ mo deɛ nyinaa ɛwɔ hɔ na mo mɛpompam ntontɔn ma mo clients na mo ani nye ho na mo mmɔ maba so na mo ne mo nkɔ so a ɛni dwuma enkasa o enkasa uduru ha ɛhɔ kasa tenten ɛntɔpɔ nkɔ unya kyerɛ no a wode wogyina hɔ obeyi nneɛma ma wo abɛhunu sɛ yes na promo code wɔ mu ɛno ne ani gye sɛm ne Ahenkan FM ti unya duru hɔ pɛ oso metie mo nka wa Ahenkan ɛna na obi de edin kokɔgye bi free si e kanom fo si eboa o oduru hɔ no ɔyɛ no ɔfrɛ mi sɛ ɔhyɛ da frɛ mi ma odipa na hunu so oni mi ampampa ɔfrɛ mi ɔbo mi wan kasa fabrics o so wɛde ne e kyɛ ma hwɛ no akyire din ɔde akɔgye bi abɛpam ahyɛ enkasa ɛyɛ too much your promo code ni yɛ Ahenkan FM o frɛ wɔ mo a no aka sɛ me fa mo number no Ahenkan ɛyɛ 0243 42 2591 0243 42 2591 ɛno ne yɛ number wobɛfrɛ na wɔn adi enkomo afei yɛ free enkasa yɛnkɔ Heritage Christian College wɔn mo so promo code ni sɛ wonim ɛno nso yɛ den Ahenkan mete monka ɛwɔ Ahenkan ana me fa mo number no ɛwɔ Ahenkan FM asa saa keke kan saa keke akyire din ebia na oba no awie senior high school a oba be call university what to ani a enko ba bia schools now apply ni na kra ni ho no mo ya frɛ no ebre no so na aso no we nyame ya adom by 27-23 na academic year no ahyase for 2023-2024 intimi pacho contentem na kokɔ register contentem yebeje BBA programs ye wo options wo ho accounting with computing your accounting kwa ho human resource management ewo ho your marketing business information technology management ewo ho your entrepreneurship and technology innovation ewo ho your BSc nursing your BSc information technology BSc information security and a bachelor of theology and ono ye wo mo a kwa akosua bible no abin wo mu no mo nyina betimi de mani a kyerem wo ho mo your science so ewo 12 months specialized masters degree programs your MSc accounting and taxation MSc accounting and finance MSc human resource management ewo ho professional courses no ICA your CIMG your CIHRM your ICM enso so ewo ho no mu a ubetimi na wako na oni won akɔ akosua ade e ba cho entrepreneurship eno so koso entrepreneurship training and a financial support one student one laptop terms and conditions apply affordable and a flexible fee structure and ye scholarships and so de ma adesua for one more ben nanso sikasemu one more to baha ye kyerɛ media course and it media no from ahyase ekosi na wie ye e ba cho kokosua bi na nsɛm kyerɛ adwuma no emu ɔde now so bra be bi wo qualifications and I say requirement ya wo de beko ye wo wasi ABCE GBCE or HND and I say diploma won so betumi di aba and I be a certificate ni nyina wo ni bi wo betumi aba no be apply say mature student 25 years at the aircraft your hostel facilities ni bebre no a wo ho ebo no so da fam ho ye kama environment na nkasa so gyina ne na so pa eya na wo de wani akyerem ewe yen ho na yetimi ahwe aboa wo kama oba dial star 789 star 300 hash star 789 star 300 hash no ato online serial number we are be visit our website www.hcuc.edu.gh now I apply ubehunu yen ewo Ama Saman Olympic Stadium echire ho Fred Director Conrad Kakraba ewo 0202 229 8399 0202 29 8399 and a 0547 77 77 31 0547 77 77 31 na wa frem penifo no no abo enkomo afei F in cancer so me fa bi entum emfa emao F in cancer asatech roofing se
efiri wo da na hyase ekosi na wie ye ayade so be ma ho akade nyina ye wo roofing sheet ahodo bebre no a long span roofing sheet products no sanding seam self lock IDT IBR yo ni nyina ho sizes no 0.3 mm ekopim 0.6 mm standard roofing sheet ye 8 feet by 4 aluminium alusink galvanized scarlet ye rubber enso ewo ho eba na accessories ni nso a rate caps rain cutters valley cutters side stream and all sizes and so bar 14 kopim 8 one sabeka and adwa no so your colored nails wire nails your a roofing nails wo ba ni nyina beboa pa your sign so a China Turkey and a German metal doors sizes bi a wo pair wooden doors China plastic TNG your ni nyina ebi wen ho you twa blocks and so a free 4 inches kopim 6 you will be horror blocks your supply and abo me pacho be woni ati kwan wa chimo dan ye ne Kia station ne die no hwe e wo dwa kese no achi wo tema old CMB Cocoa Warehouse ye block factory no ntiamwa hotel junction ye ben ash foam depot e pacho wo sika sem nya kra na betime bitu tia nkakra kra we ne be ba won so wawie free transport free estimate 20 years manufacturing defect warranty fraying it was 0245 979 0245 979 F in Cancer Asatec, a total solution of any roofing. Still, or say anointing. Yankwa humane so na yane chairman Mafo, a Shanti regional chairman at the Emma Liberal Party of Ghana LPG. Yane and coaching como chairman not yanka. I can't FM cinema chain. The Joso Media. Na wadarumo chairman Mafo dieng. Chairman Kwaku Mafo. Okay. Na Asante Mantemu LPG no so so sa. Nyamena SU Kofi Apollution 2020 Ghana fo nyina na baba ni yo edene ba se o metna Ghana akunya kese no so ensan se amamu troka ese nkunuma indi se be mema me amese wa akura betimi ebu eno nti yewu Kofi Apollution yankopon hia no ba bi owo bia no permit ya na bro. Okay, and na yankuyen komo so yehunu se mo nso so maka NDC ne political parties nkae no ho a mode Maame Jemensa ne commission no Eco Supreme Court ni nyina fa limited voters registration no ho ade ntina mo tia se mo beka ho mini amadawas ahone wabeja fo atabe ni munyina mane ayaje na mo pese church nsemu ete Ghana fo atabe ye ne tutu agu yensem na matia Liberal Party of Ghana nyina ene baby o video ko kana tiefo nyina metia wo bro sabio Ghana na ye titre Ghana enye nipa ba ko fo Ghana enye tumi atiatom ti na chairman Kwaku Mafo Ashanti regional chairman Edema Liberal Party of Ghana LPG or say someha nti ye say ye be re-establish contact with him if not a necra no a ye betimi apushi e dia come Monday na yetimi adisa en common because it's now unfolding nti was here when I yetimi di ho en komo yensa ka na ye de be ba yensa kan nso a beto aso offer HJA Africa womo no makabu mu amade offer no e dia bai no ye akuafo e dia nti utie me odo emo eburu cashew mango cassava cabbage tomato onion watermelon cowpea groundnut yam soya bean oil palm chairman Kwaku Mafo asan ababiem chairman kafra wahema no etitomu yentie o yo mini asade na me chairman se mwafa no sebi Liberal Party of Ghana yegina benane a yede ye ho yendan party bia na sede Ghana nchichie edayira Kofi Apalu akoma so no na bibi nkoye ematimemu ni bia ono benya capacity ya yira Kofi Apalu wo a meme Kwaku Mafo yira Kofi Apalu apone ne tumi kakra de amame na ne tumi di medjuma wa asante mantemu no na sa nipa kono ewese yeka omukasa ema omumu so
ɛyɛ ɔdefoɔ ɛwɔ Ghana because ɔmo nyinaa yɛ Ghana abɛhyɛ saa registration ni a electoral commission ɛpɛ so wɔyɛ onim sɛ Ghana nye 16 regions ɛna govern ɔman ne nyinaa yɛwɔ yɛn nkurase a ɛhyɛ ɔman regions akɛseɛ no ma region no emu yɛ duro mpanyinfoɔ sɛ aboa ne ntakra na ma ne yɛ kɛseɛ nti apart from yɛn nkuro nketewa mu no region no nyɛ region yɛn nkuro nketewa no mu ne yɛka wɔ mu na abɛma region no mu ayɛ bi nti sɛ yɛyɛ saa registration wei ne yɛankwansida yɛn nuanom a wɔwɔ nkuro nketewa no mu no yɛandwen wɔ mu ho a na ɛkyerɛ sɛ yɛne wɔ mu a ɛne ne yie na ɛkyerɛ sɛ yɛamoa ɔmu so antumi ankyerɛ wɔ mu adwen na yɛsɛ ama mankan bi yɛ deɛ ɛyɛ haw kɛseɛ ɛno nti na Liberal Party sɛ yɛn yɛgye to mu sɛ electoral commission wɔnyɛ saa registration wei a na ɛnyɛ ye na mmom no yɛyɛ wei akyerɛ electoral commission sɛ Ghanafoɔ na wɔsom yɛn sɛde ɛnyɛ ɔno nko a ɛna ɛnyɛ party baako ana wɔsom no wɔsom Ghana man ɛsiane sɛ Ghana sika ana yɛde tua electoral commission officers no yɛde tua ɔmo ka ɛno nti na ɛsɛ fata sɛ yɛasɛm a yɛne other parties no aka bɔ mu de akɔ wie Supreme Court no ɛwɔ sɛ yɛ maame no wɔgye tom no ohunu sɛ Ghanafoɔ na wɔsom yɛn wɔnsom kuro foforɔ biara ka Ghanafoɔ ho na hwɛ meyɛ example kakra kyerɛ wo a matena kuro bi so te sɛ tekimentia matena hɔ da menim sɛ wonim saa kuro no a ɛbɛn wɔ ha paa wonim tekimentia yes ɛbɛn yɛ minim sɛ ha deɛ ne na woka ne deɛ a ne yɛwɔ amantia side hɔ baabi no dabi tekimentia wɔ bia ya nkwanta sunyan side yo ɛne ɛnyɛ ha deɛ no yɛntie o na udru bia ya udru tekimentia yɛ kuro kɛseɛ na ne nkuraseɛ bɛburu nkuro aduo no ne nkuraseɛ ma tekimentia kuro no yɛ kuro kɛseɛ no yɛwɔ asubɔyɛ nyambɛyɛ fiafiase nsuwa akɔborɔ kyɛ sɛ nkuro no dɔso a saa nkuro nketewa no enipa wokɔ baabi te sɛ akɔborɔ sɛ ya enipa ɛwɔ mbɛboro bɛyɛ sɛ 200 enipa ɛwɔ akɔborɔ hɔ no wokɔ baabi te sɛ fiafiase enipa ɛwɔ hɔ bɛboro bɛyɛ sɛ 300 saa nkuro nketewa ne nyinaa tekimentia nkuraseɛ no wobɛka enipa ɛwɔ mu no sɛbi na ɔmo buru bɛyɛ sɛ 5,000 nti saa nkuro nketewa no so ɔno no yɛama registration wei na ambɛn no na ɔte wɔ mɛ register that means yɛma ne nkyerɛ n'adwene wɔ ɔman no mu anaa nti na me a menim saa nkuro nketewa no sɛ me manya akwanya na sɛ me so mewɔ ano kasa wɔ ɔman no mu na mantumi anka saa nkurɔfoɔ no kasa ama wɔ mu a na me so madi wɔ mu hwammɔ ne ba saa na me so yɛde me yɛ leader ɛnyɛ ye na mpanyimfoɔ sɛ yɛkyiri kooko a yɛni ne ma Ghanafoɔ kɔ kuromoti mobroni bi kɔ kuromoti ana ɛnɛ ama obi ayɛ minister ana ɛnɛ ama obi ayɛ president ɛno nti no saa mobroni no sɛ ɛyɛ biribiara ɛbɛma ɔman no nka akɔ nkan a ɔno so wɔsɛ fata na sɛ yɛto ɔmo agyegye mu a ɛkyerɛ sɛ yɛne ɔmo ani ne yie yɛbɛsɛ electoral commission sɛ ɔma saa registration wei no ɛmmom tini obia aboboa no sɛdeɛ yɛyɛ general election na yɛyɛ no because ɛyɛ ɔman na ɛtwa sika ɛnyɛ electoral commission officers no nyɛ ɔmo bɔ ɛyɛ ɔman sika na yɛyi soɔ ɛnyɛ ɔmo sweat money ɛno nti ɔman sika na yɛyi so deɛ a ɛwɔ sɛ ɔmo bia benefit bi me nua me paakyɛw mfomsoɔ wɔ mu anaasɛ nim ne kwan so ano no nti sɛdeɛ medi ka kaeɛ no wohu sɛ afei no makɔ ɛne ɛnya ne nteɛ so sɛ dwoɔda yɛbɛfrɛ mu nti deɛ ɛbɛsi biara no so wadaroma yɛbɛsan aba ne abɛgye nkyerɛ mu mmate na mɛsɛmɔ sɛsia no Ghana no ɛyɛ bɔdea woa me ne wo kasɛ anigye kwa so ne animonyam kwa so wodi minister yɛye wodi MP yɛye Ghana yɛnyi ehu ne mfiri mabunu no mɛba ne mmeranteɛ no mu na ɔmo so ntumi nsom ɔmo man Ghana ɛnyɛ biribiara ne yɛyɛ nhwɛhan te sɛ Parliament House a ɛwɔ no Parliament House ɛna wɔ ne nipa na wɔn nso ne nipa na wɔtum nti mekanfo Liberal Party of Ghana ɛde ama Ghanafoɔ nyinaa sɛ this is the time a ɛwɔ sɛ ɛto abama yɛwura Kofi Apalo nti Ghana mabunu nyinaa no monye ti na monye kyerɛ dɛ na monvote ma Liberal Party of Ghana na me so
minim sɛ daate Ghana ɛbɛyɛ mfaso pa ade amamo na mpanyinfoɔ sɛ nkwan ɛyɛ da ɛta ano sɛ binom yɛda se na kwan ne nkwan no ɛbrɛ me kamfo Liberal Party de amamo yate na mo ne Ghana ɛni da soɔ yɛde yɛ sabio de tifi aduro no yɛpem kɔ yɛnum na mo so kɔ yɛn so yɛpem ba agya ku yɛda se nti bibia ni a yɛbɛsan aba mo nkyɛn biem son me ha na son me ha na yɛnkonkoa yɛda se bebree amen yɛne agya ku kwaku mafo ɔno no yɛ a Shanti Regional Chairman ɛde Liberal Party of Ghana LPG ɔse some ha na some ha some ha na some ha yɛnkonkoa adio ma yɛnkɔ so a ne yɛmfa seda no mfa ma offer ɔso yɛ kuani na wopɛ sɛ wonya mfasoɔ bebree no a ɛwɔ sɛ woyusu fertilizer yɛagye atom na ɛmmoa wo Ghana Ministry of Food and Agriculture saa nso na Environmental Protection Agency ɛnso agye atom sɛ wode gu no baeɛ so ɛso dɔ so ɔboa ɛne nti wobɛtumi de bi agu so 1 litre wode bɛgu 2 acres ɛbɛso bebree 100% Ghanaian 100% natural wobɛnya bi atɔ ɛwɔ ɔman yi mu mmeaeɛ ahodoɔ bi a yɛtɔn kuayɔ ho nneɛma agrochemical shops ahodoɔ atemdanfoɔ bɛkɔ Tales and Details agrochemical ɔdan main market saa nso na ɔdan ha yia nso ahotɔ agro wokɔ hɔ nom a wo nsa bɛka bi abrasefoɔ kɔ Mr. G hɔ saa nso so na sama kɛse yɛkɔ Farmers Home Agro yɛne ɛwɔ akyease nso bɛkɔ Bisky agrochemical new ebrimfoɔ kɔ Magina agro nkɔkɔ ɛyɛ Harrofet agro abamufoɔ nso kɔ Francis agrochemical na kede foɔ nso akɔ Farmers Choice agro Maranatha ɛnso so wɔ kede nyame na ayɛ agro akua sikofodua Plant Gold agro Suhum ɛyɛ Chester agrochemical Buadua ɛyɛ Showway agro Esuom ɛyɛ K Danso ebacho obɛfrɛ yɛn ɛwɔ 0257315132 0257315132 ɛno yɛ number obɛfrɛ na HJA Africa timi agye wo so mepacho wohwɛ wo brɛ no a na kyɛ sɛ sima no aduanan enso na abɔ apa no pa no nkono ɛho maakye ɛne dwumadie no edin me paacho bebree ma memfa we ntwam na enwom foforo bi aba me metie nti wɔso nsutie enwom foforo bi aba metie nti wɔso nsusuti metie ai efiri amerado ɛhɔ ɛna aba ya na wahyɛ ne nso ɛde amame nyankopɔn yɛ adom a bosumi ya yɛwɔ mu yi ne da ɛtɔ so aduonu baako dwumadie kɛseɛ bi ɛba so Ahenkan FM aboboa no ha ɛyɛ maakye dwumadie ya migu so a yɛdi ho kyea me de ama wei ɛna emu ayi ɔfrɛ ne sɛn crew no team no aka wɔn ho abɔ mu a yɛde foundation yi ɛba ne yɛde bɛboa ɔmanfoɔ a ɛwɔ mpɔtɛm ha yɛde bɛboa Ghanafoɔ ebetimi ayɛwo ebetimi ayɛ me ɛna die bi a unhyɛ den hia bibia ɛkyene so ɛno nti yɛka ne sɛ yi a bɛyɛ wadwene so yɛka de ama akyire hɔfoɔ no but yɛwo anso ne yɛka de ama wo adaworoma nyankopɔn yɛ adom a 21st no ebesi yawoda no so ɛyɛ holiday ɛno nti yɛbɛhwɛ obiara nim momra mɛboa yɛse yɛmmoa nipa wabra wɔte ase na wabɛdan aboa no wode kakra ba na me so me de kakra ba ne aka ba no ne yɛde aboa nipa no wabra wɔte ase ɛntwɛn ma ne ngu megidi yie pa sɛ nyame mfa saa ma wo bateka nipa ho wote sɛ biribi atome a baabi a wo bi a wo bɛba ana meboa o wate sɛ bibi bɔne asi a o ɛno de yɛkase ɔse nyame mpangu ɛwɔ hɔ but baby a wo bia sɛ wote sɛ biribi atome a wobɛba we de nya bibi bɔne na atome bibi papa yɛsɛ bra bɛka yɛn ho na yɛn pesika kakra nto hɔ na yɛn fa moa yɛn ho sɛ we yɛ adepa o ana it is yɛ adepa na wagye atomu di a ɛne ɔba bɛka yɛn ho na yɛn official launch ɛna yɛn fundraising ceremony nyame yɛ adom a ɛba so 21st Andre twam yi ne na awɔtwe mienu
ɛna dwumadie no bɛkɔ so no adaworoma obuo ni die mu nkotodwe gu fam bra bɛka yɛn ho ate na nso bɛyi kakra boa ne yɛmfa mmoa nkurɔfoɔ complaint ɛba ha ne yɛ ne dɔɔso ɛna no na meka baako ɔbɛyi a nurse ni kama o yɛsɛ yadeɛ bi tumor abɔ ne tirim pɔmpɔ mmɛmmerɛmmerɛ bi abɔ ne tirim ne ti ho yɛbaa ha yɛno nyinaa yɛde bɛto w'anim yɛpere yɛ asenke yɛbɛgye ne nkwa but empani aka to so wuo krade a enkwantime nye akyire yi yɛte sɛ bambo wuo de ne nsa nwunwunu to yɛ nua baa ne so nanso so anye bia all company nkɔbre yi ɔde wudin bɛkɔ wo a yɛ contribution ni bi no ɔde du bɛkɔ amia ka sɛ oboa no abra no ɔte ase ipatwo mo yɛnyɛ ne saa nyankopɔn abɔyɛ bebree no wa mo yɛ bebree si yɛmra mɛkyere yɛn ho nwie o ɔbɔ yɛn bebree si yɛbɛboa yɛn ho nyame yɛ adom a saa 21st no bɛka yɛn ho na yi bibua ne yɛmfa mmoa adehyeɛ enipa yɛ mɔbɔ na enipa ɛna boa nipa esi nipa wɔ hɔ a nipa mmerɛ nti yɛte ase yi mo yɛmmo aboa yɛn ho dwumadie yi sɛ wopɛ sɛ wo nso so woba bɛsɔ yɛasene woba bɛboa yɛn na edi mu ɛde a mepa kyɛw wobɛfrɛ 0543 350934 ebia na wo businessman bi ana wo obi a wo philanthropist wo taya adoye pa nso betumi abeyi bi aboa obu a wo yi osema momomidin ne ya sire nyame nhira de ama no me patcho saafo ni nyina ye to nsa de afrɛ mo momra meboa ye ma wo saa kwanya no na ye nyina ye timi ayeden aboa na nyame ahira yen ɔmamu wo nhira ɛsene wɔgye ma me nkasa ma manum ntasuo nsa yenim ne yɛ no mom yɛnyɛ na awurade nhira yen dwumadie no sɛ medika ka kyerɛ bɛkɔ so nyankopɔn yɛ adom 21 September ɛwɔ yɛnim ha na wɔtwe kan na mpanimfo ɛto nsa frɛ wɔn no mu nyinaa tena ase na wɔn nso so a wutie me no wɔn nso so de ka to ka so na waba mommra megya yɛn na yɛasɛmbɔne na ato yɛn anka bɛba ɛyɛ asɛm papa bra bɛka yɛn ho na yɛnyɛ na ɛnyɛ fɛfɛɛfɛ awurade nka yɛn ho amrado ɛde nwom foforo bi di aba ɛnwom ne yɛ me de papa minim sɛ sɛ de yɛ me de no nso ɛbɛyɛ wo de enkrofo de amanede begya o enti yeni kan mo no na fi yewia ye ma amrado de ne so na ye mfa nsori so DCA obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM baby ya duru no ye enkrofo amade omde ba ye adwumto omo a omatoto nyimo omo ye pom ha so onyankukuduro no de banko ade a ye bo ne ye nyina ye tie se eye ye de pa na se ye hunu so wo bo moden a na ye de na hyehye ho na ye de na ba ha ne ye interview no ne ye true light e de ato ne so ebi mu di bia ba ye nkotie na awotwe omo de de ba ye ho ade ne de hyase Baba the Great ni din no anasa enwum ni din no Baba the Great owo dan ha ya ono won kran yenti Baba the Great ne nwum no enwum ni din de sɛn Solomon wadane ade no o senka Solomon no mu ye ni din but Solomon no mu ye nwum ɛna ono mu din de Baba the Great yenti wese ne nwum ni ye the Great ya Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ate edeba ahenkan 93.3 FM na me see market demu mamechu me so love na me see market demu emele na yefun ko to yala akra kuma na wa yema yanka na yefun ya boa se kwam di obi abetonka emu anyina dangwa mankwan no nimpe bi ya do emu anyina dangwa mankwan no nimpe bi ya do so da muwa family enije ba menjibi so da muwa family enije ba menjibi na muwa anyina dangwa mankwan ni nimpe bi ya do muwa anyina dangwa mankwan no nimpe bi ya do so da muwa family okay Baba the Great ne de no also a friend is Solomon will be for half ne de to aso na yenko yanim Kwame Nat ono so ne de nie o friend is saying fear women
Mi fifi mwana mi hunse ya fame girl falla Imanyo Imanyo Strumba ne di Remember Strumba Imanyo Nana Imanyo Strumba ne di Something ya bwana sakura Mini hainti un strumba Ai di lala nebano Kenya na tu dane te ukrankwa I'm trying for this shendeni Okay. And in sa high life tune kakra bi ewo mu no touches bi wo mu say high life touches kakra bi wo mu come up nuts Osi suruma oh enyo me mu ye but why we are na man antanti e man nso na be man na hate fufro hobium last one and also see wine oh okay Echo Marvel KT and I know almost so den omo beye edin ade oh ebeye oh okay oh okay and omo nyama odan music and hit yenti omo we dey do people think say we dey fool that be why they yeah ni na come coat na come shoot and so we juma na yeah dey ni me na yeah Charlie yeah baya man I fe yeah baya man I fe yeah baya man I fe yeah baya yeah baya yeah baya man I fe yeah baya man I fe yeah baya man I fe yeah baya enti mo be dia yenso so yesire nyankopon so onka mo ho na mo nye na enye fampa KT no time and energy in this world if you hard work and your big god we get infinite as a referee this one day you go kick off mo be yampa afa yamfa amna do de no enso ntum ni enti amna do de no na yen sorry so amna do new one cry no de aba Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ate edeba ahinkan 93.3 FM so I see me yede kwaku ananse se madam pa de ka me hunsim abra me nyame kakra mi di frase me minima wana me dance class life is a wild carnival mama me ni many be why na ke moshi ekita na wini bia me to me pass it I cherish every moment me my spirit dey free. Life is a wild carnival. Mama me ni many be why I can't wash. And pim time, pim dummy. It up do a mess sorry. Nabusu ya didi ya me ho atom. Any mere won pabu anu ke and come. And pim time, pim dummy. It up do a mess sorry. Nabusu ya didi ya me ho atom. Any mere won pabu anu ke and come. Nyanya me penny se me na mama me 960. Man kwa ebusu ya better come. I do this for my family and myself. Yanko boy adoma Monday anyway ye beba mana tete e ba cho ene ya no drop ye ni nti wo so ko na kokko tie bi kwaku ananse ene wo frɛ no I'm a soldier one man soldier aba ye da se afei ma yemfa me yankasa me nua ne de ne mfa sorry so family nua ne de ne tumi na afei yemfa sorry so kra eno no watu ni din say sugar ya ray sugar ye fan sorry so eno ni efie ni fie na ka menu ade ka mfa de hen sorry so opa this thing that I feel in my heart ade you know it's my feeling that it's talk I'm like that okay I feel to carry you go on top of the world
don't see abusia yɛ see how no yɛ da se sɛ wo kan ho from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Ha no mo na yɛ de na awɔtwe die no so ɔsom kɛse no yɛ di AC ensan yɛ yɛkɔtoa so akyire hɔ. Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛsan ahyia adwoda. Free sabri ya de kokopim sɛ adwoda bɛba no. Eniema bebre wom. But ewurade sɛne na no wɔde aka do kɔkeka Israelfoɔ ni ntokua